Amansane wonya no baabia. Kumawood, Kumawood, Kumawood TV. Amansane yɛna yɛdi mu. Yɛma ahwɛfoɔ nyinaa kɔ aba mfamra Kumawood TV. Atena ase ɛnɛ ɛyɛ ɛda ɛbenada. Aseda nkɔmɔ atwedi ampɔn ɔbɔ soro ɛbɔ asase. Dwumadie yi ɛyɛ sinopɛ de brɛ ɔdwoada ɛkɔsi fiada 4 to 6 p.m. Na yɛde dwumadie ɛbrɛ wɔ yɛnyammerɛ na yɛdi nkɔmɔ adwendwen ɔman Ghana ho, na deɛ ebi mu ntumi nka ɛnsi so pi no, yɛnyammerɛ na yɛka ɛsi so epie. Ɛnɛ yi nsɛm no ɛdɔɔso after December 7th general elections declaration done by the Electoral Commissioner Jean Mensa. Nyame yɛ adom a, ɔkyena akyi Yawada 7th, ɔman Ghana ɔmanpanin ɛtɔ ɔbɛyi no yɛkɔ na akɔsuae na akɔsuae ɛde akyerɛ ɔman no sɛ mfie 4 yɛdi n'anim no, ɔbɛyɛ adwuma na waboa ama ɔman no atumi atu mpɔn. Wei ɛyɛ constitution no mmara a yɛhyɛ 1992 na ɛhyɛ ne sɛ ɛwɔ sɛ ɔkɔkɔ so afena mu na osuae odo sɛ ɔno ana te soɔ ɛna yɛsan atoa no so deɛ. Ɛnso amammerɛ kwan so no, ɛwɔ sɛ otumi ɛyɛ ne sɛ ebenya mmerɛ na yɛdi nkɔmɔ issues a ɛwɔ ho, ɛna afei issues a ɛkɔto abɛwie yɛ ɛbɔbɔ ba ɛwɔ ɔman Ghana nyinaa no, ebenya mmerɛ na yɛtumi adi ho nkɔmɔ. And then ɛnɛ His Excellency the President of the Republic, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, ɛkɔkɔpie mu ɛwɔ mmarahyɛ badwa mu, na wei ɛyɛ the fourth State of the Nation Address a happens to be the last one a na ɔde ma ɔman Ghana. Ɛkyerɛ sɛ in 2017 a wabɛdi adeɛ asɔmampanin na ɔtotototo nneɛma na ɛbɛbɛsi ɛnɛ yi Ghana ɔbɛto ne sɛn sɛn ɛna wogya Ghana nso ɛtumi ɛde ato hɔ sɛ biribiara no koraa no nkonnwa no ɔtoa so a na nkɔfoɔ na nka ɛba koraa no asɛn ɛna ɔman no 4 years ɔbɛfa no asi akɔduro. Ɔmampanin ɛna ɔman no akasa nsɛm no nyinaa no wɔ ha. Yɛbɛnya mmerɛ na yɛtumi adi ɛhɔ nso so nkɔmmɔ. Na wonim sɛ mene wo ka sɛ abatɔ wɔkɔto yɛ December 7th no, ɛho nsɛm bebree. Ɛnɛ yi Techiman South abatoɔ ho nsɛnsɛm ɛyɛ adeɛ sɛ NDC ɛde kɔpie mu ɛwɔ court, na Wankyi High Court kɔ asetena no, ɔmo abɔ NDC nsɛm no atumi ato agu. Ɛno no ɛwɔ hɔ. Wokɔ Assin North nso a, ɛyɛ adeɛ sɛ owura a wogyina mu ɛma yɛto ne so aba in the ticket of the NDC, yɛse okuta dual citizenship a ɛno no ɛyɛ Ghana sɛ ɔyɛ Ghana ni, ɛna ɔsan kuta Canadian citizenship anaasɛ passport a wagye atum so a naturalize ɛwɔ Canada. Ɔno nso ho nsɛm kuo bi a yɛsusu sɛ ɔmo yɛ NPP foɔ nso ɛde na akɔ pie mu ɛwɔ Cape Coast High Court a nsɛm no nso ebɛtumi akɔ so. Ɛno a yɛtena aseɛ na yɛne wo di nkɔmɔ de to anim sɛ wokɔ pie mu ɛwɔ Hɔhɔɛ a, ɛyɛ adeɛ sɛ the MP elect Honourable Peter Amewu amanfoɔ ɛde kɔ pie mu ɛwɔ Ho High Court, na ɛno no ɛna Attorney General Godfred Yeboah Dame mo nso no ɛpagya nsɛm no ɛde kɔ Supreme Court challenging the decision a the Ho High Court ɛtake yɛ on the day a na ɔmo gye tim sɛ that day no yɛ holiday, ɔmo need that mandate no to give that interim injunction no. Ɛnɛ yi High Court no ɛde ɔmo de ɛbaayɛ ma ɛnam so kɔpem Supreme Court. Supreme Court akɔtena ase, nnipa baako baako enum ɛna ɔmo ɛyɛ the justices a ɔmo ɛtena nsɛm no so. Ɛkɔ wi akyire no na deɛ ɔmo ɛka ɛne sɛ deɛ High Court ɛhyɛeɛ no, ɔmo abɔ ato agu a mene ɔkasa yi ɔmo apaase Peter Amewu sɛ obetumi ago ahead na akɔ swear ne in. Na mmom the issue a ɛno no ɛyɛ human right issues ne deɛ, ɔmo betumi akɔ so a na ɔmo aka asɛm no. Nti na deɛ ɛ challenge Peter Amewu sɛ yɛn suspend no anaasɛ yɛ ma onya kwan ɛnkɔ nkɔyɛ part of the MPs a ɛbɛso ɔmo Nyame yɛ adom a Yawada ahomakye no, ɛnyɛ adeɛ sɛ ɛbɛɛ mu a ɛnɛ yi Peter Amewu afa ne ho atumi adie. Na onim sɛ Tsatsu Tsikata ɛne Godfred Dame na ne gyina mu, Tsatsu for the NDC, ɛna afei nso no Godfred Dame for the Attorney General, that is the government. Ɛnɛ yi akɔyɛ 5-0 ɛde ɛtia Tsatsu Tsikata, nti asɛm no ɛtumi abɔ ɛtumi ato agu. Ɛnso ɛwɔ hɔ nso nkɔmɔ ebenya mmerɛ na ɛno nso yɛtumi adi ɛwɔ ha. Na wokɔpie mu ɛnso wɔ ho High Court bi nso a deɛ abɛtɔ dwa ɛnso ɛne sɛ Kofi Adams a ɔno no ɛyɛ Buem, wokɔ hɔ a, ɔno na ɛyɛ MP elect Kofi Adams. Ɔmo bɛka yɛn kane no, ɔna na ɛyɛ personal assistant to the late Jerry John Rawlings. Ɛnɛ yi ɔno ɔsan bɛyɛ, I think, national organizer for the NDC, ɛna NDC foɔ ɛkɔyi no as a parliamentary candidate a ɔmo ato abama no ɛwɔ Buem constituency a ɔkɔgyina ɔmo anan mu. NPP foɔ bi nso de ne kɔ court sɛ saa saa hɔ no a yɛka no a ɔmo de Peter Mawu ɛkɔ court no, ɔmo sɛ abato a yɛto yɛ no, 12 electoral areas a yɛto a ɔmo anya kwan anto parliamentary no ebie no, saa 12 electoral areas no, number of votes a na wɔsɛ firi ɔba no ɛyɛ 17,000. Ɔmo ɛto yɛ ɛde ma presidential no ba, parliamentary no ɔmo anto amfa ama. Na ɔmo kyerɛ mu sɛ ɛno once a ɔmo to yɛ ma yɛ kan presidential no ɛwɔ Buem no deɛ, ɛwɔ sɛ nka parliamentary nso na ɔmo to no hɔ. NPP foɔ bi nso ɛde ne kɔ court sɛ yɛnsan yɛntwe ne nsɛn ne yɛnkɔtɔ aba no foforɔ na 17,000 ebi a na ɛbɛka NPP candidate no nso deɛ ho a obetumi adi nkonim. Nti nipa saa four towns no anaa communities with 12 electoral areas a about 17,000 electorate, ɔmo ɛretwe manso no ɛwɔ Peter Mawu deɛ hɔ no, ne bi nso ɛretwe ɛwɔ Kofi Adams nso ɛdeɛ ɛho. Ebenya mmerɛ na yɛatena ase yi, nyammerɛ atumi adi nkɔmɔ ɛnso so ɛwɔ hɔ. Hyɛ ne nso sɛ ɛnora ɛna the National Executive Committee for the NPP, ɔmo twɛn ti aka ne NEC no, ɔmo de bɛto dwa sɛ ene yi ɔmo ɛrehwɛ mu a mmarahyɛbadwa mu, sɛ ɔmo yi majority a, ɔmo no ɛyi majority di a, majority leader ɛyɛ Kyei Mensah Bonsu, ɛwɔ sɛ otumi to asoɔ. Na afei nso no, yɛde nnipa bi bɛka ɔmo ho, yɛkɔ soɔ no ara yɛde list ne nyinaa no ɛbɛma wɔn. Saa nso na yɛhwɛ ne mu sɛ ebeduru na nwummerɛ no nsia na FEC, Functional Executive Committee for the NDC, nso akɔtena ase na ɔmo nso de decision aba. Nti yɛn NPP foɔ no suggest sɛ Professor Mark Aaron Quaye, ɔno ɛna ɔyɛ Speaker of Parliament, ɔntoa so na ɔnkɔyɛ Speaker. Nti wɔn no yɛ NPP nominee a NEC no akɔyi no deɛ. Ɛbɛbɔ ba nso no sɛ NDC ɛyɛ asettle on Alban Sumana Bagbin ɛso sɛ ɔno nso no ɛna NDC foɔ nso ɛbɛyie no. Sɛ kɔba saa, ɛba bɛyɛ Aaron Quaye ɛna Bagbin na ɛnu sɛ yɛ 137 137, yɛbɛto ɔmo so aba na ne baako pɛ ɛna ɔbɛma difference no ɛtumi aba. Ebi nso koraa no a na obi yɛ NDC ni baa na ɔpɛ Aaron Quaye, ebi nso na obi yɛ NPP ni na ɔno nso ɛpɛ Bagbin na biribi atumi asesa. Yɛgu so yɛtwɛn na NDC foɔ nso sɛ ɔmo nso no ɔmo hwehwɛ mu waa no a, ɔmo majority leader, as the NPP are saying their majority leader should still be Kyei Mensah Bonsu no, NDC nso sɛ ɔmo nso majority leader should be Haruna Iddrisu. Ebenya mmerɛ na yɛdi nkɔmɔ who wins what in Ghana's parliament. Wonim sɛ Nyame ɛyɛ adom a, akyɛ koraa no yɛawada anaasɛ ɔkyena wukuo na nadwo bɛɛ 12 na parliament dada no, the seventh one no, na egu ama the eighth parliament no ɛna yɛabɛsoa mu in. Na ɔmo korɔ no, ex gratia bi wɔ hɔ. Ex gratia sika a ɔbɛyɛ adwuma no mfie 4, ɔkɔ a na yɛde ama no sɛ ɔnkɔgye ɛnkɔtena fie nkɔgye na home. Obi wɔ nso kora no a wɔsan win elections no, wɔsan nya ex gratia. Na executive no ɛne legislatures no, wei ɛpepa wei akyi a na wei ɛpepa wei akyi, akɔyɛ nsɛm bebree. Bi nya mmerɛ na yɛtumi adi ho nkɔmɔ. Ɛnura ɛwɔ Kumase na ɛnyɛ agorɔ. Kumase mayor ɛyɛ Honourable Osei Assibey Antwi, na nkurɔfoɔ bi se Kejetia a wɔn yɛ no, yɛhyɛ wɔn bɔ bi sɛ wɔn yɛ assembly members nti yɛwie a ebi ma wɔn stores no bi. Yɛwie yɛ no, stores no yɛnfa ebi ma wɔn. Wɔmfa video no nto so ma me. Kejetia adeɛ no, na assembly members a wɔn ɛwɔ Kumase, ebi mu no ne no, ebi mu akɔdi Suame, ebi mu akɔdi Ofori Kurom, ebi mu akɔdi Asokwa, ebi mu akɔdi Tafo, na ɛna ebi mu nso yes, na wɔn no ɛna wɔn ka sɛ yɛhyɛ wɔn bɔ sɛ ɛma wɔn stores no bi wɔ Kejetia. Yɛwie Kejetia adwuma no, wɔn atwɛn yɛn ɛma wɔn bi, na wɔn nuanom a wɔn da so ka Kejetia no deɛ anaa wɔn ka KMA no, yɛn wɔn shops no bi ama wɔn akɔ. KMA boss ne fie ɔbɛn no ni hɔ, wɔn de nkra kɔ gyaa ne caretaker. Wɔn korɔ no snap. Wɔhwɛ video no a, wɔn sɛ snap, ɛna afei wɔn de kogyan abɔ snap no mu, ɛna wɔn ɛka sɛ mayor a mo mmɔden na wɔn amfa wɔn shops ama wɔn a, wɔn ma no up to Wednesday. Wɔn bɛyɛ nsɛntwerɛfoɔ nhyia mu na wɔn wie na wɔn ne yɛ kasa wie a, wɔn bɛboro ne nnua paa, ɛde ne mma ɛna nanom nyinaa no atumi ada ase akrakyefoɔ paa o. Akrakyefoɔ paa, assembly members a yɛakɔto aba ama wɔn no ɛna edi sɛbi wɔn yɛ saa nsɛmsɛm na ɛnsɛ mfata no. Akrakyefoɔ paa ɛna ɛkɔɔ mayor fie hɔ, wɔn kɔyɛ saa no, na mayor na oni hɔ. Nti ɔbaa yi enyim yɛbɛtena so esu ano, information yɛn ne sɛ mayor no wɔn ahyia ɛma mayor se abotrɛ adeɛ kura no sɛ Nana Ado afei na ɛbɛso ɛni in yɛwie a, ebi ɔsan pa another appointment na mo bɛyɛ saa na yɛ mo kogu n'anim ase a sɛ nyɛ fine so ɛho. Nti mayor so wɔn nya abotrɛ, ɔmo ma no one month, ɔne ɔmo adi nkɔmɔ sɛ within a month no ɔbɛhwɛ na watumi asɔ wɔn issues no atumi de ama ɔmo. Na awerɛho, ɔkyena bɛyɛ video bi akyerɛ. Awerɛho paa, woba Kumase a, wokɔ Adum ɛne Central Market a, baabi a nipa fa yɛayɛ ne sɛ atwedeɛ no, yɛnka ne sɛ atwedeɛ a nipa fa soɔ ɛnɛ nam sɛ Central Market a yɛyɛ phase two, Kejetia phase two, nti no amanfoɔ te so ɛna ɔmo tɔn nneɛma. Nti the life span of that project no koraa no, sɛ yɛ 10 years a, ahwɛ no 6 years ɛbɛsɛe. Amanfoɔ anya shops no bi wɔ Kejetia inside. Assembly members are calling sɛ yɛn mo bi, all because na wɔn yɛ assembly members ɛna na wɔn assembly hɔ, nti yɛn pɛ bi nfa ma wɔn. Anyɛ saa, wɔn bɛbɔ mayor dua na mayor nso wɔn akɔ si asa wɔde bɛma wɔn. Yɛn nyinaa te Kumasi a, yɛtwɛn o sɛ amanfoɔ koraa na wɔn no na wɔn tɔn nneɛma wɔ Kejetia no, ɛnyɛ mu yɛn anya shops no bie na yɛyɛ ne sei a, ɔman no ɛbɛboa anaasɛ ɛmmoa? Well, ebɛnya mmerɛ na yɛdi nkɔmmɔ. Na ɛnɛ His Excellency ɛne ɔman no edi nkɔmmɔ, the last State of the Nation Address ɔbɛyɛ ɔmanpanin ɛwɔ ɔman Ghana. Yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔ tie ɔmanpanin na Nana Akufo Addo nsɛm a ɔde to dwa no bi mmra. Yɛba a, ebɛnya mmerɛ na yɛsi nkonnwa. Ernest Kwaku Agyei ɛyɛ Manhyia North second vice chairman of the NPP and also special aide to the MP elect for Manhyia North, Kwasi Konadu Ofia. Saa nso ɛna Jake Azantilo, bra na ɔkɔ na ɔkɔyɛ elections na ɛnyɛ agorɔ, ɛnyɛ agorɔ. Ɔyɛ NDC regional communication team member, senior communication team member of course. Yɛn wɔn ko tie wɔn panin. Yɛba a, ebɛnya mmerɛ na yɛdi nkɔmɔ. Yɛba sisi a. Exit satisfactorily the IMF program and restore confidence in the economy. At the end of 2019, the economy was characterized by strong growth in response to implementation of government flagship programs, single-digit inflation, reduced fiscal deficits with three consecutive years of primary surpluses, relatively stable exchange rate, significant improvement in the current account with three consecutive years of trade surpluses, strong foreign exchange reserve buffers, and markedly reduced lending rates. The global pandemic of COVID-19 threatened to derail the progress chalked over the first 3 years of my administration. Its impact has led to the revision in GDP growth for 2020 from 6.8% to 0.9% and later to 1.9% to reflect significant slowdown in economic activities as a consequence of the effects of COVID-19 on lives and livelihoods. The proactive decisions taken by government to fight the pandemic, as well as revitalize and transform the economy with the 100 billion cedi Ghana Cares Obaatanpa program, anchors bright prospects for the medium term. Government will continue to implement prudent fiscal measures to quicken the pace of fiscal consolidation. And in March this year, the Minister for Finance will come to this august House to provide further details on the measures to be taken to restore our country back to the path of economic recovery. Mr. Speaker, government in 4 years has recorded a number of significant milestones in our quest to formalize and modernize the Ghanaian economy. We believe it is the fairest and fastest way to achieve our goals. The National Identity Card rollout, The National Digital Property Addressing System, the interoperability of mobile money transactions, the introduction of the paperless operations at the port, e-business registration system, and access to digital financial services are all part of the drive to formalize our economy and enhance its productivity. For years, there had been unhappiness and sometimes agitation on the subject of the geographic delineation of regions in the country. In the particular case of what was to become the Oti region, their demand for a new region stretched back to more than 60 years. We decided that we needed to resolve these matters to be able to bring governance nearer to the people. The constitutional processes for the creation of new regions was put in place. And after the petitions and stakeholder consultations, the people in the identified areas have the opportunity to vote in historic referenda. There were overwhelming approvals for the yes vote in the referenda held in 47 districts across four existing regions. This led to the creation of six new regions, and we now have 16 instead of the 10 regions that existed at the start of my administration. 4 years ago, it sounded recklessly optimistic, but free SHS and free TVET are now entrenched parts of our educational setup. In a few years' time, we can guarantee that the basic education for the workforce in our country will be at the secondary level. It is a transformational step that we have taken, which should quicken the pace of development all round and give us confidence in our future. In 2017, it appeared to some like the same old refrain when we said farmers and agriculture would get the highest priority. But we can see the difference it makes. Right, yɛn san mu akɔ aba. Wei ɛyɛ His Excellency the President of the Republic, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, the last State of the Nation Address ɛna ɔde kɔmaa yɛ ɛnɛ ɛwɔ mmarahyɛ badwa mu. Wɔn sɛ ɛnkyɛ koraa na mmarahyɛ badwa no the seventh one na egu ama eighth one aba. Wei no ɛyɛ uninterrupted sɛ Nyame yɛ adom na Nyankopɔn bie kwan ɛma kamamika bɛ mu no yɛhyɛ aseɛ no. Wei no ɛyɛ obiara ntumi mmaa ɛma no sɛ bi yɛtu aban no agu na yɛsan hyɛ ase foforɔ, nti wei ɛyɛ asomdwe mu paa ɛna ɔman no egu so ɛwɔ a ɛnɛ yi ɔde ne State of the Nation Address no ɛkɔto edwa. Na ɔmampanin ɛnsɛm no dodoɔ no ano ɔka yɛ ɔmampanin kasa de fa One District One Factory no wɔ so ogu so a ɔyɛ ɛde aboa ma ɔman no ɛtumi ɛtu mpɔn. Ɔmampanin sɛ ɛnɛ yi COVID ne baayɛ no ɛbɛsɛɛ ne ma akra deɛ, but afei no nneɛma ase ɛsan pagya bio, economy no eguro eguro, wɔtumi reduce fiscal deficit ɛne nneɛma ɛwɔ hɔ. Then ɔmampanin ɛsan ɛka biribi ɛde ɛfa nneɛma a wɔn baayɛ wɔn ayɛ wɔ sɛ National Health Insurance no, yare baayɛ wɔtumi abɔ mmɔden paa tuatuatua ka ne ade ade a health insurance no ekuta wo Ghana ni na ɔde kɔ hospital a ɛyɛ paa. Ɔmampanin sɛ wɔde ato dware no, wɔsɛ national identification card ɔbaayɛ wɔayɛ digitization, ɔboa ama ɛno nso nneɛma akɔ so, and then paperless wokɔ port a ne nyinaa no yɛ deɛ ɔbaayɛ a ɔne Dr Muhammadu Bawumia ne NPP aban wɔn etumi ɛde baayɛ. Wɔsɛ adeɛ baako a na ɛha adwene paa ɛyɛ regions na ebi soso na ebi mu kasa mfe bɛɛ du nunum 25 years. Ɔbaayɛ yi wɔtumi abɔ mmɔden acreate six new regions a referendum no so Ghanafoɔ to yɛ over 90% a ɛkɔɔ soɔ ɛwɔ bɛyɛ 49 districts across the country. Etumi ɛboa yɛ paa. Wɔsi ɛno koraa no anso hɔ a deɛ ɛma n'ani gye yɛ paa no ɛyɛ asomdue a ɔbaayɛ otumi boa yɛ ma ne baayɛ ɛwɔ Dabɔn. Wɔsi n'ani agye paa so ɔbaayɛ otumi hyehyɛ yɛ ma asomdue mapa aba ama ɛnɛ yi ɔno akasa koraa no ɔkɔ Dabɔn a yɛatoro din ama no, edin a ɛsɛ ɛfata na andani. Na ɔmampanin ɛka sɛ ɔkɔɛ na ɔhwɛ ɔmo asa na ɔtene hɔ na ɔhwɛ asomdue aba na n'ani agye paa. Ɛndɛ no ɔmampanin san ka asɛm bi ɛde ɛfa free SHS no ho. Ɔsɛ na amanfoɔ nim sɛ ɔntumi nyɛ na Gyekumi nim sɛ ɔntumi nyɛ bɛrɛ ɔbaa yei mfie 4 wɔhyɛ aseɛ na afei na ase no ano ɛna ɔhyɛ free SHS no ɛne TVET ase a ɛrekɔ soɔ ɛwɔ ɔman Ghana ma Ghanafoɔ nyinaa ɛho dwuma pa a ɔbaa yi wɔtumi aba abɛyɛ. Na wɔse adeɛ baako a aboa ɔman yi paa ɛyɛ dramatic change a anaa U-turn a wɔde baeɛ ɛwɔ agric sector ma ɛnnɛ yi ɔman no aduane deɛ yɛ nkra na yɛ koraa no yɛde bi kɔ akɔ amɔnɔne na ɛmo Ghanafoɔ apɛ mo di paa fi sɛ aduane no abu bɔɔdeɛ, mankani, bankye, kontommire nyinaa no ɛsɛ abu so ɛnam planting for food and jobs a wɔde ɛbaeɛ. Ɛno no atumi aboa paa sɛ COVID-19 baa yi na anka ɛnyɛ nneɛma pa wɔde gu akwan mu anka kɔm bɛba, nso kɔm biara no amma ɔman Ghana. Ɔmampanin ɛse deɛ ɔbaa a wabɛyɛ paa nso no ɛyɛ sɛ na ɔreba no na aban dada na ɛwɔ hɔ no anhwɛ ɛne Bank of Ghana ama financial institution bebree wɔ hɔ a na egu ɛsensɛn hɔ. Ɔbɛ ɔbɛboa paa ma wɔn a na ɛnyɛ nyinaa no, over 4.6 million Ghanaians a na wɔn sika wɔ wɔ saa bea no nyinaa no, wɔn ama wɔn sika na nkam bɛyɛ 23 billion Ghana cedis wɔde tua ma wɔn banks no de agu deɛ. Ɛnso no amanfoɔ no sɛ wɔn kyerɛ wɔn paa no, wɔn ankyerɛ wɔn a wɔn a ɛwɔ sɛ yɛkɔ so pɛ sika ma wɔn nyinaa no, ɔbɛkɔ so na wɔtua wɔn sika kɔkaa mu no atumi de ama wɔn. Nsɛm dodoɔ no ano ɛna ɔmampanin kaeɛ. Na adeɛ baako ɔmampanin kaeɛ na yɛnya mmerɛ na yɛde ho nkɔmmɔ no sɛ ɛyɛ paa sɛ His Excellency John Dramani Mahama ehu sɛ court wɔ hɔ na ɔkɔ Supreme Court. Wɔsi ɛyɛ paa, ɛno no bɛboa paa na sɛ obi de mmara bɛhyɛ ne nsɛm deɛ, ɔman Ghana ɛho hia. Ɛnyɛ sɛ saa adeɛ no yɛbɛtumi atɔ akɔ so ne asosɔ soɔ. Na seven parliament ayɛ the busiest parliament a wɔabɔ mmɔden paa pass a lot of bills. Wɔbɛkae a, right to information bill wɔn na pass yɛ, wɔn asan aboa ama Office of Special Prosecutor bill wɔn pass yɛ, lot of bills a this seven parliament no wɔn atumi ayɛ adwuma ɛde aboa ma nneɛma atumi akɔ soɔ. Na yɛnkɔ na yɛnkɔ hɛ the four video deɛ ɔmampanin kan yɛ the four video na ɔmampanin ɛka sɛ ɛnɛ yi deɛ ɛyɛ sɛ John Dramani Mahama ɔkɔ Supreme Court na ɔakɔ pɛ pɛpɛyɔ atumi ɛde ama abatoɔ no. Ɔno nim sɛ ɔwi ne deɛ, nanso sɛ Mahama nim sɛ ɔno nso ɛna wi ne yɛ a, ɛyɛ sɛ ɔde asɛm no ɛfa mmara so ɛyɛ ne saa bɛtumi aboa ama ɔman no atumi apagya. Yɛnkɔhwɛ mmra na afei mɛma adwafa kɔ aba na yɛnhyɛ aseɛ ntumi ɛni nkɔmmɔ. House would have to be more accommodating of each other's views and probably devise new ways of conducting its affairs in the interest of the good governance of our people. I am thankful to the Ghanaian people and to the Almighty that I have been given a clear mandate to govern the country for 4 more years and thereby given the opportunity to complete tasks, consolidate some of the far-reaching measures we have introduced, and initiate further changes and adjustments to policies and practices. The Constitution demands that we go to the people after 4 years to ask for a mandate, and we must listen to the voice of the people. I said during the election campaign, and it is my firm and passionate view, that I should only be president in a fairly conducted election, which I believe in all sincerity the election of 7th December was. I recognize that my main opponent in the election, the former President John Dramani Mahama, has gone to the Supreme Court to seek its intervention and grant reliefs that he believes were compromised in the conduct of the elections. It is good for the nation that in the end he chose the legal path instead of the pockets of violence that have attended the rejection of the results by his party in the period after the elections. We all have to make a deliberate decision to invest in the rule of law and uphold the integrity of the institutions of our state so that no person or group of persons take the law into their own hands with impunity. Mr. Speaker, it has been my great pleasure and exceptional privilege these 4 years to have served as president of our beloved country. I'm grateful to you, this honorable house, for its cooperation in the enterprise to attain our common goal and aspiration of a Right, yɛnsan ɛmo akɔ aba fadwe nkyerɛ bra on 0202668464, WhatsApp anaa normal text message na de aba na nya mmerɛ akenkan ɛde ama wo live on Facebook, Kumawood TV. Bara ɛmfa aseda ɛmfa ɛma Royal Homeopathic Clinic sɛ ɔso asene mi ɛde dwumadie no ɛtumi ɛde abrɔ mi din. Once again, ɛde Michael Nana Adomakɔ, ɔbɛtumi afrɛ me sɛ Mike. Yɛgu so yɛdi nkɔmmɔ. Mpanin sɛm ɔkaeɛ na ɔbɔ aba soɔ na ɔbɔ NDC John Dramani Mahama nso aba soɔ, kyerɛ sɛ mmra ɛna ɛwɔ sɛ yɛde adwuma ɛwɔ ɔman Ghana. Yɛbɛnya mmerɛ na yɛdi nkɔmmɔ. Ɛnɛ Kwaku Agye yi ɛyɛ Manhyia North second vice chairman. Chairman, akɔ aba. Ya Miki, mejo so. Ebi abɛkɔ deɛ. Ah, Nyame adom. Mema wo happy New Year ne adwumayɛfoɔ nyinaa. Thank you. Jake. Happy New Year, boss. Yɛhyiahyia. Na Akwasi Kunadu ne ho yɛ ɛna na ne di nkɔmmɔ na ɔse in fact ɔbɛ akɔ da kɔ bi anabɔ bɛyɛ 12. Ah, adwuma no saa na ɛteɛ. Wɔn yɛ busy sɛ they are in the process to be sworn in. Registering and then so ɔma ba de masa yaba ne yaba. Yɛnkyia party mpanimfoɔ, Ashanti Regional regional. Na menkyia ɛyɛ Manhyia North adehyeɛ polling station constituency executives, na menkyia Honourable Akwasi Kwandu, the MP elect a Nyame yɛ adom a by Nyame yɛ adom a wɔkyina 12 Yawada Ahomakye. Yawada Ahomakye na Nka ne kyerɛ sa. Masa yɛde ahenkyɛ no ahyɛ no na ada all political parties MPs ayi wɔn nyinaa no na wɔn akɔdi so dwumaso de ama ɔman no, ɛma wɔn nyinaa tiri nkwa. But okay, I don't know if 137137, who becomes the majority leader and who becomes the speaker. Right, Jake, akɔ aba. Ya nua, mi nua. Bibi abɛkɔ deɛ. Ah, Nyankopɔn adawuroma nsi yɛda so te nkwa mu deɛ, ɛde awura 2021 no deɛ, yɛde aseda kɛseɛ na bɛma yɛn ho a Nyankopɔn. Ɛfiri hɔ a na yɛde aseda so ama nkurɔfoɔ a wɔbɔ mpaeɛ ama yɛ firi 2020 no nyinaa. Obi a ntoma atwa nti obi a ɔhwɛ yɛ biara no, yɛda no ase. Obi a ɔbɔ mpaeɛ ama yɛ deɛ, ɔmmɔ mpaeɛ ama no, yɛda obiara ase. Nyankopɔn nso ngu so nhyira obiara. Me nua chairman so, mema no afihyia pa. Mo afihyia pa. Na mema NDC foɔ nyinaa so, me regional executive, Asante Region regional executive Nana Kwasi ne ne nkɔɔfoɔ na ɔmo nyinaa, constituency executive, mema obiara afihyia pa. Na mama nasenafoɔ ne mama President John Mahama so afihyia pa sɛ Nyankopɔn so ayɛ n'adom a ɔbɔ aporɔ kɔɔ baabiara, bɔne biara nsi. Nti mema obiara afihyia pa. Na kuma wudufoɔ so, mema mo afihyia pa. Difference a ɛwɔ mu sɛ mo andi yɛ bronya no, director ne nka ɛsɛ nka bronya deɛ ɛsɛ nka. Sɛ wo sɛ COVID na ɛbaeɛ nti no, ɛma nneɛma yɛ basaa. Mesrɛ wo, mesrɛ wo, bronya no, COVID ne ɛbaeɛ no mo no ɔdii mu bronya. Adwuma no dii mu bronya. Aye, Nti yɛ yɛde nso di ne nka yɛde di paa. Nti ne nka sɛ ntumi nkɔfa nhyɛ COVID. Sɛ ɛnyɛ COVID na anka ɛbɛdi mu nyinaa bi aka ho. Na ɔgyae saa sɛ ɔtɔ akokɔ baako ma me wie anka nyɛ hwee, nti ma menka nkyerɛ sɛ Awedakos so wohwɛ me a. Ba wo sɛ na nka meba fie na ɔma ama fie. Dabi, nyɛ wo. Nti na nim deɛ nti na meba. Membɔ wo soboɔ, menka. Na nim sɛ bi kɔ na ɔna asoma me a. Meka adwuma wura ɔnim me number sɛ Awedakos ma akokɔ deɛ ɔyɛ dɛn amagye. Wobɛgye. Wadi Right. ma akokɔ. Okay, nti wobɛgye akokɔ. Nti mɛgye. Right. Saa. Abusua, aha yɛ Kumawu TV dwumadie no, ɛyɛ Sinupi enyammerɛ na adwendwene ɔman no ɔman no atu mpɔn. Hyɛ ne nso sɛ ebi a wowɔ baabi, issue bi kɔ so, ɔhaw bi wɔ area wowɔ, wonte wo ho ase, ɛkwan sɛm, nsuo mo ho kyerɛ mo, school dan, adeɛ bi a ɛkɔ so a wohu sɛ wode ɛba to our attention a ɛbɛtwe mpanimfoɔ adwene sisi no, wobɛfrɛ 0244 10 81 97, 0244 10 81 97. Ebi koraa na okurum kwan nyɛ anaasɛ musuku dan asɛe, o deɛ frɛ yɛn na yɛne wo ne ho nkɔmɔ. Yɛbɛ yɛba hɔ na yɛ abɛtwa na yɛde ama mpanimfoɔ ama wɔn atumi atu ho anamɔ. Right, chairman. Yeah, me nua. Ɛnɛ so na nsɛm ahodoɔ ma mpanin de to dwa na afei wobɛwie wɔka sɛ it is good John Dramani Mahama and NDC at the end of the day no ma resort to court. Mickey, sɛdeɛ Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ɛkaeɛ no, Yɛna Ghanafoɔ nyinaa ase na yɛma all political parties ase sɛ yɛn nyinaa no yɛte sɛ yɛfunu kurom ma na yɛte yɛn ho ase na yɛkɔ akansie na sɛ menteme ho ase ɛba a, yɛtumi ɛdwɔdwɔe upon deɛ bɛsi bi. At the end of the day no, we come to better conclusion ne yɛma Ghana move on. Te sɛ Nana Addo Akufo Addo ɛkae no, saa na ɛteɛ. Ɛyɛ na wohwɛ State of the Nation Address yi a, ɛm sɛ he was very brief. Yeah, so wohwɛ mu a, he was very brief and then ɔma Ghana hunu yɛto aba maa no since 2012, anammɔntu a watuo, ɛbɔhyɛ a wɔhyɛeɛ na deɛ wayɛ akɔduro ɛne deɛ ɔpɛ sɛ wɔyɛ, ɔma a yɛhunuyɛ. Na wohwɛ mu a, Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɔka sɛ ɔhyɛ bɔ bi. Saa bɔ no, me a meyɛ NPP ni kora, wo nua, mekaa sɛ Nana is over ambitious. Ɛyɛ saa free SHS no because the time na ɛbɔhyɛ no ɔhyɛeɛ ne mmerɛ a ne ɛwɔ mu no nyɛ mmerɛ papa when it come to economic wise a na yɛnim sɛ IMF nsa kura yɛ mu na yɛsi kasɛm atɔ ape. Nanso otumi hyɛ bɔ nya kokoduro ɛma yɛn nyinaa. Menim sɛ party ma no bebree na wɔn ka sɛ it was too early for Nana sɛ ɔbɛtu saa anamɔ no because yɛ capital intensive, ɛho sikasɛm no so yie na wɔde ɔseɛ yɛ wɔyɔ etu saa anamɔ no. Ɔne n'apamfo ne Ghana man nyinaa yɛbɔ mpa yɛ maa no. Parliamentarians sɛ ɔka no, yɛmo wɔn aba so mu nhyehyɛeɛ NDC mɛnti ase ɛnyɛ yie, wei si ɛbɛyɛ yie na ne nyinaa mo dwɔdwɔe to the sense sɛ dwuma nyinaa tumi ba na wie. Sɛdeɛ yɛkeka ɛnɛ, wɔn yɛ hunu sɛ ɛyɛ double track no koraa na at least two streams deɛ ɛyɛ first first and final years. Final year students no, yɛbra n'aseɛ. Mee no na double tracking no na many problem wɔ ho. Me kura ɛndi no kura me wɔ problem with it. Oh, sorry. Oh, menya amasa. Kɔla bɛtena fi bosome 3 no. Ɛnyɛ bosome 3 pese. The con woyɛ teacher ni, the contact hours nipa no bɛnya no, was it accurate? The contact hours na munya per mo time period na mo kyerɛ nkwadaa no adeɛ ɛno na ɛyɛ accurate? Na ɛyɛ per me analysis ne per the experts opinion kyerɛ sɛ the time no ne contact hours no is for even more than sɛ ne yɛkɔ no normal stream no. So ɔte aseɛ na aba only sɛ ɛyɛ stressful to the teachers. Ɛne deɛ ɔka deɛ a, wo nua, I will salute yɛn na teacherfoɔ nyinaa ase ɛne nfa sɛ GES adwumayɛfoɔ sɛ wɔn atumi agyina mu aboa aban no ama no atu saa anamɔ no. Ɛne deɛ yɛakɔ mo widie mu but ɔwɔ sɛ yɛma no kom so ɔte aseɛ ne yɛboa yɛn nyinaa boa ɔman no kyekyerɛ. Hwɛ facilities a yɛwɔ na Nana Dankwa Akufo Addo baeɛ na ɛyɛ less, but wɔtumi abɛbie mu ama within fancy bi a 3-4 years na sɛ yɛtumi ɛnde tracking system yɛ ɛnde a na sɛ yɛsi yɛ nso sɛ educational policy no nso asan asesa. Yɛsi yɛbɛkɔ no semester basis sɛ not trimester. Tí wọ́n ti aseɛ na facility yɛ ma kwan a Semester no ɛyɛ for JHS and SHS. SHS, that's what I'm saying. Sɛ ɔte aseɛ na yɛkɔ ne yɛ ma kwan na facility no ɛda hɔ, ɛda hɔ ɔgye deɛ yi ɛdeɛ na facility classrooms bebree na egugu hɔ no, ɛdeɛ na yɛde bɛyɛ bie. Na kwama koraa yɛ sɛ ɛnyɛ one month bi na Aye. Ɛno koraa no ɛyɛ kabɔ mu ɔmaa no bɛkɔ na ɛhɔ afu, bɛkɔ na wɔayɛ fi, yɛbɛsan fɛ nipa mo aprapra mu. Ɛno nti na ɔsɛ there should be a policy bi a ɔsɛ aban no de ba na sɛ ebi a ɔmo a artisans koraa no ebetumi aresource teachers no na ɔmo basic English and maths bi saa no, wote aseɛ, etimi de ɔmo afim ama ankora ama teachers no kɔ etimi nye sika kakra ɛde aba ɔmo futuo mu. Ɛno bɛboa, ɛno nso bɛboa. Nti mɛkyerɛ sɛ no sɛ yɛyi tracking system no afiri hɔ deɛ a, facility no yɛnhwɛ na charles yɛ a sɛ health teachers no ɔmo hwɛ no, ɔmo fa biribi nkɔtɔ aban n'anim sɛnea ɛbɛyɛ a bɛma facility no yɛn make maximum use of it. Now Nana Dankwa Akufo Addo kasa, wo nua, ɔsan ba ɛyɛ agriculture ɔhwɛ yɛa ne yɛka yɛ fɛn sɛ agric ne social studies. Agric is the backbone of one economy. Economy. But now we were not making good use of the agric, but now Nyame ne ɛda n'aseɛ saa nyɛ biara no. Ɛnɛ no Ghana ne yɛfii sɛ ebi yɛka sɛ yɛyɛ akwadworɔ na yɛnyɛ agric mɛbunu mpa agric ne ade. Ɛnɛ yɛ modernize agriculture ama na ayɛ akɔnɔ. Agriculture ayɛ akɔnɔ. Ɛnɛ people are getting into it. Ɛyɛ very good. Ɛho ɛnɛ wɔ no wo obi ofi sɛ wonyɛ sika na akɔgye adum store na woyɛ si abɛtɛ. Nnɛ people are getting into agriculture seriously, of which a ɛna aboa ama nnɛ no sɛnɛ na ɛka no, aduane ebu aba ama na yɛtumi yɛn nso yɛ export bie. Ɛnɛ me menim sɛ wohwɛ yɛn ɛmo yi a sisi, Nyame adom, Ghana made in Ghana rice yi a team bi ɛhyɛ nkurɔfoɔ, ɛbɔ nkurɔfoɔ aba so so mo fɔ mo nwura mu, mo mmoa no ampampampaa no, yɛde ahyɛ ayɔyɔ ɔma saa nneɛma wei nyinaa yɛ dɛ ɛɛkɔ so. Saa mo na ɛwɔ hɔ? Ɛwɔ hɔ. Bronya bere wodi bi? Metɔ bi. Oh, saa. After na mewɔ bi wɔ fie. Me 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 menim the number of Ghanaians a bronya yi ɔmo di saa mo no because Na sɛ me fie deɛ mɛ ni bi wɔ sɛ hɔ. Wankɔpɛ bi sɛ ɔbɛtɔ, wokɔɔyɛ no wopɛ de bɛtu afɔ a. Yɛsɛ ne boɔ no koraa no ɛɛden. Ɛnyɛ nokorɛ. Compared to the local, for the foreign ones. Ɛnyɛ nokorɛ. Oh, okay. Me ma tɔ bi. Every month bi a me tɔ Wotɔ bi yɛ as compared to sɛnti, as compared to the foreign ɛyi one ones no, basically wei ne yɛ moderate sɛ ɔte ase, ɛna yɛ very good nso. First na ne yɛ sɛ aboɔ aboɔ ne aboɔ nim, most of them no aboɔ nim a wɔkɔtɔ anya, afei na abɛyiyi mu ayɛ those kind of things sɛ ɔte aseɛ. Ɛne nti no yɛmmɔ aban no aba so ɛne ne mpanimfoɔ nyinaa aba so so ahu sɛ Nyame yɛ ado. Yɛnhwɛ sɛ na yɛsu sɛ yɛ economy no, COVID-19 no ne nsɛnsɛm ne expenditure no anya effect ɛwɔ so, but pɛɛ de Nana Danko Akufo Addo tutu wei sɛ we are seeing improvement kakrakra a yɛreba, of which a ɛyɛ good sign in the beginning of the year a menim sɛ yɛyere yɛn ho na yɛboa, biribiara bɛkɔ yie. Na yɛnhwɛ industrialization, ɛho sɛ yɛn a yɛka Planting for Food and Jobs. Jobs. Ebi anaa ne meyɛ ɛsɛ Nyame adom, Manhyia North, yɛhu sɛ yɛwɔ jute factory bi ɛwɔ yɛ hɔ a obi yɛ bɔtɔ. Ɛno nso no me Honourable Akwasi, Nyame adom, wɔkɔhu nipa ne ne kasae a ɛmi sɛ na ɔmo de wastart lobby for the initiative ne bi a yɛbɔ Nyame mpa yɛ sɛ gya Nyame yɛ adom na ɔmo start a, Akwasi nso bɛsɔ no mu na yɛpush sɛdeɛ ɛbɛyɛ a the pay nipa ɔmo nso wɔn Manhyia North akakye bi nso bɛnya adwuma kakra na ɔmo nso ne nso yɛso yɛka sɛ yɛn nso farm Planting for Food and Jobs no yɛgye nie ne nipa korɔ yɛ ɛyɛ adeɛ a na ɔyɛ na ɛmu sɛ ne nsa mu gu Akɔ kakra akɔ fam aha ne sika nti no ne wɔhia mmoa. Sack yi a wɔde ɛmo egu mu yi ana deɛ wɔn sɛ local sack bi a bɛkɔ ɛmanfoɔ a ekurukuru wɔn tɔn no okuro mu, ɛsɛ poly bag no wɔn na ne produce. Aha a ndɛ no asɛ sɛ ɛyi ni baasa ama na te akɔ fam, but yɛbɔ mpaeɛ sɛ afei no Nyame bɛbie kwan ma ɔno nso atumi asɛsɛ saa facility na yɛn nso yɛnya yɛ deɛ of which a sɛ yɛhwɛ saa nneɛma wei, Planting for Food and Jobs, ne yɛhwɛ industrialization yi a yɛka yi a, ɛtumi aboa ama biribia ɛrekɔ so kama kama kama. Yɛbɔ Nyame mpaeɛ sɛ nneɛma bɛkɔ n'anim ne asa da Nyame ase sɛ anyɛ biara no awofoɔ ɛnɛ nkɔlaa no, wo nua wahu dɛ nkɔlaa no ayɛ moyɛ tototo hwee, wɔdi saa awofoɔ kam nti na bɛka sɛ tikyafoɔ deɛ, wo nua Ghanafoɔ de tikyafoɔ ka, yɛda mo ase paa because masa yɛde tikyafoɔ ase ɛnam kakra yi a mfa sɛ afe baako a nkɔlaa yi bɛtena fie yi, awofoɔ ho kyerɛkyerɛ wɔn ne su a nkurɔfoɔ asu wɔ fie, ɛnyɛ agorɔ ɔho. But in any case, ɛnura ɔka awie no nso no, ebi sila, ebi nso complain sɛ yɛ adeɛ no sila ɛwɔ hɔ deɛ nti na wɔsɛ yɛmɛ yɛ ma ɛkɔ school na wɔn kɔ biribi sei ɛkɔto wɔn, of which a I disagree with them. Sɛ yɛ adeɛ no sɛnea yɛsi aba, we have to manage it. Aha manage na wɔsɛ yɛ manage yɛ adeɛ no na yɛhwɛ sɛ bɛhwɛ yɛn ho so yie na yɛne yɛ yɛtu yɛn ma no fo ɛho yɛbɛma nkwadaa no ho sɛ yɛbɛkɔ school no. First na wotumi gye obi nsuo nom bi a, ɛnɛ ɛho hia so bɛgye obi nsuo anom. Saa nkɔlaa no yɛ nkɔlaa deɛ hen na yɛka wɔn asɛm? Oh, me no me Because akɔlaa bi wɔ hɔ a 4 years, KG1, KG2, P1, ɔmo no ɛbɛyɛ den sɛ wobɛtumi atu wɔn saa afɔ no wɔn agye atum. Ɛno no bɛyɛ yɛn teachers ne yɛ caretakers no ɔmo responsibility. Ɛwɔ sɛ yɛn ma nkɔla attention yɛ 24/7 sɛ ɔte aseɛ. Ɛna nkɔla no hu wɔn saa no sɛ n sɛ saa teacher fo ma fa ntete ɔmo ka nsɛm kyerɛ nkɔla no tie o. Miki ɔmo tie paa, nkɔla no tie, wɔn te ɛho. Ɛna COVID-19 no sɛ ɛne yɛ akyɛ kakra nti ama nkɔla no nso anya a feel of it. A wɔn nim sɛ yadeɛ sei yaba nti sɛ yɛn ahwɛ ho yie a sɛ ɔte aseɛ. Ɛna teacher fo no nim kɔn bɛ fam bɛka bɛma nkɔla no anya ahodasoɔ mɔ so ɔho aha. Nti no yɛbɛsrɛ sɛ awofoɔ no yɛbɛkɔ, ɔmo nyɛ nkɔla no kasakyerɛ na ɔmo ntu ɔmo fo na afei sɛ yɛn try sɛ Yɛ protocols na aban bɛ provide sɛ ɔte aseɛ. Yɛn awofoɔ nso, yɛn mo yɛn ho ban, yɛn mmoa nkwadaa no, yɛn nso yɛn mmɔ yɛn ho so sɛ ɔte aseɛ ɛwɔ nneɛma nketenkete bi ho, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nkwadaa no nkɔfa saa ɔhaw ɛnfa ɛmma. Right, aside that, ɔmampanin ɛsɛ ɛyɛ sɛ Mahama ɛkɔ court. That is very good. Ɔhun sɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo de bia meka sɛ mebɔ n'aba so, wayɛ adeɛ sɛ waset pace no ɛde ato hɔ a we are praying and hoping sɛ other African countries a wɔn kɔto aba a ɛyɛ penkyɛ ne nipa kunkumakunkum no, wɔn nso bɛhwɛ na wɔn follow suit. Ɛyɛ onua sɛ nipa deɛ sɛ wɔn nte wo ho ase na sɛ wofiri sɛ ade no a asie no nti ɛte na ɛahyehyɛ mmara wɔ hɔ no, sɛ wofiri sɛ ade a esisi aba mu a, wode kɔ court a, na mpanimfoɔ atena ase na wɔn ahwɛ mu nimdeɛ ne mmerɛ mu sɛ ɔte aseɛ, na wɔn de ɛho mmuayɛ de aba. Ɛno yɛ better sene sɛ yɛbɛte asi kurom na yɛde oyɛ nne ɔhaw ne amanehunu abɛto yɛ so, na at the end of the day no, deɛ yɛapere anya no ne yɛasɛ no ne yɛasa akɔ yɛ akyi. Ɛma mpuntuo nyɛ dɛn ɛma yɛ abrabɔ mu sɛ ɔte aseɛ. Ɛde ɔhaw ne amanehunu ɛna ɔhu sɛ ɛba saa nso a, economic wise no, ɛyɛ very dangerous. Ɛma ɔman no, ɛma ɔman no esi kasɛm ɛne wɔn mpuntuo kɔ akyiri. Ɛho ɛma investors esuro n sɛ ɔman bi na ɔno ade ne ho ɛyɛ manfra manfra keka bom ɛna yɛtumi anwene ama ɔman no agyina baasi. Yɛyɛ ma ɔman no mu yɛ hu a, hwan ɛna de ne sika ba abɛhyɛ mu? Obi afa ne sika ma sɛ ɔte ase, obi anum abɛyɛ ma mɛyɛ business. Ɛyɛ saa nso no a, ɛma ɔman no mpuntuo yɛ dɛn ɛte kɔ fam. Nana Dankwa Akufo Addo, meda no ase ɛwɔ afutuo a wɔde ama ne nua ketewa John Dramani Mahama a ɔno nso ɔkan watie n'asopɛm a watu saa anammɔn no a menim sɛ deɛ ɔhwɛ deɛ esi 20 fɛn ne sɛ, was it 2012. 2012 no. Aho mmerɛndinfoɔ no nso hwɛ, wɔn di asɛm, wɔn hwɛ economic wise sɛ ɔte aseɛ, security wise, nneɛma bebree, wɔn de nneɛma bebree to fɛn kanyɛ san ka 2012 case no masa. Wɔn de mmara ɛto hɔ na wɔn de fie nyansa yɛ adwuma. Okay, nti wei saa na ɛbɛyɛ ana? Wei no sɛ ɔhwɛ wei no maa gyene sena ne si tie na wo nua mi ntumi mi mi mpɛ sɛ mɛyɛ prejudicial on the case sɛ ɔte aseɛ. Yɛn nyama mpanimfoɔ no na wɔn mfo mu nim deɛ the merit and demerit wɔn bɛ wei na deɛ sɛ ne fata sɛ wɔn firi sɛ ɛyɛ nokorɛ no, wɔn de ayɛ adwuma. Okay, right, waso gu so a wɔne gu so a wɔhwɛ Sinopi on Kumawood TV. Ɔgye nkyɛn ne fa brɛ on 0202668464, 0202668464. Wode bɛbɛnya mmerɛ ne akenkan ɛde ama. Wobɛtumi nso ajoin yɛn on Facebook, Kumawood TV. Ɔgye nkyɛn nso atumi aba. Jake, minti osona. Mike, ɔsi Nana Akufo Addo ɛnɛ wakɔ akɔkasa. Yes, kɔmrase badwam, the last State of the Nation Address. Ne deɛ metie no na mehu difference ɛwɔ mu. Da biara deɛ ɔkɔkan no ana ɔkɔ repeat yɛ because ɔnni ade foforɔ biara. 4 years no ɔbaeɛ, apart from the first year no, deɛ ɔka sɛ ɔbɛyɛ no, deɛ ɛka yɛ nyinaa, 3 years ɛka yɛ nyinaa yɛ da biara deɛ ɔka na ano ana ɔkɔkan because ɔkɔ yɛ ɔka planting for food. Ɔkan no na ɔka back sata ɔno waka saa planting for food nso ɔmo aka saa, nti mehunu ade foforɔ bi a ɛwɔ mu a ɔkɔ kan yɛ. Ɛmi sɛ ne ade foforɔ no a ɔkɔ kan yɛ sɛ ɔno nu ɛɛka kyerɛ John Mahama sɛ deɛ ɔyɛ yɛ yɛ bɛmi wa John Mahama yɛ dadaada, ɛnyɛ ɔno na ɛbɛka yɛ nti wayɛ. Sɛ ɔsɛ ɔsɛ ɛyɛ sɛ yɛmfa mmara nhyɛ yɛn nsɛm. NDC foɔ na ɛtwerɛ 1992 constitution no, nti yɛnim ɛno ne ɛwɔ NDC firi mu so ate aseɛ. Nti nyɛ ɔno a yɛyɛ mmom, ɔno mmom ne esua firi yɛ hɔ because yɛ ne ɛtwerɛ yɛ ɛwɔ mu sɛ ɔno na ɛdi kan de case kɔɔ Supreme Court for saa adeɛ no, nti nyɛ ɔno na ɛkyerɛ, ɛyɛ yɛ na ɛtwerɛ 1992 constitution no ɛne yɛhyɛɛ saa mmerɛ no. Nti mi deɛ wakɔ deɛ ɔkɔ kan yɛ na noa na ɔkɔ kan yɛ maama mi nfa no one by one nsɛm a ɔkɔ kan yɛ a da biara ɔno abɔ nsɛm ma no ho. Nua, wonim Akufo Addo deɛ ɛsere kakra. Yɛnhwɛ biribi te sɛ planting for food ma me starting firi hɔ nso. Ɔkasa bi ɔso aduane aba abɛbu sisi aduane kɔ yɛde bi kɔ amane ne kɔtɔ nso, ɔka ne watraa saa ɛbɛpem na mi ne ɔkasa yi, menim aduane koro a Ghanafoɔ kɔtɔn bi wɔ amane no. Planting for food ba yɛ bɛbu a yɛkɔtɔn bi wɔ amane. Aduane a Ghanafoɔ di ne kɛse no, ɛno na wɔbɔ odin no, ɛmo no. Mike, kɔfa firi 2017 a Nana Akufo-Addo bɛdi adeɛ no, a yɛde planting for food baeɛ a yɛsɛ ɛno na ama aduane aba abɛbu no. Kɔhwɛ sika a ɔman no de akra aduane. Yɛ abie ne hɔ ɛyɛ increase yi. Ɛmo a yɛkɔkra. Sɛ ɛno na wɔpɛ sɛ wohu, sɛ wɔpɛ sɛ wohu sɛ aduane aba abɛbu a yɛyɛ de bi kɔ a, hwɛ aduane a yɛyɛ kra ba. Ɛmo a yɛka yi, wobisa sɛ saa mo no local rice no ampa bi wɔ hɔ, baa ne bo ɔdene. Two, sɛn ne yɛdua yɛ a yɛde bi kɔ amane no, nka wɔkan nka waka kyerɛ wo sɛ Miki, mebaa yɛ planting for food nti ayi yɛfrɛ no sɛ ɛmo ɛnam sɛ meyɛyɛ nti yɛde baage dodoɔ sei ne kɔ amane no kɔtɔn yɛ na mfasoɔ sei na ɔman no nyaayɛ. Wantema nka no no wɔka ne watra ne wagya hɔ kɔ. Aburo, mebaa planting for food nti aburo nkurɔfoɔ a wɔbɛtɔ firi yɛ man mu kɔɔyɛ, mfasoɔ sei na ɔman no nyaayɛ, ɔman no sei sika sei by after yɛwie yɛ no sei na ɛkɔ amane no sika sei na ɛbɛgu ɔman no bɔtɔ baasa bi idwo a ɔbɛka o ade ma obi ankwahye no ɔka a na waka na watra na wagya hɔ kɔ. Ɛna planting for food baayɛ aduane abɛbu ma yɛde bi kɔ amane no baa me ne wo kasa yi, ɔmo a ɔmo yɛ factory farmers so wote ano nyame na meka o, ɔmo sɛ aburo no ɔmo nya bi koraa na atɔ ne boa yɛ ɛbɔ no ayɛ den. Nti ɛno no woka sɛ woayɛ planting for food ma aduane abɛbu a, ɛyɛ dɛn ɛna ɔmo sɛ ɔmo nya bi ntɔ? Baasa bi obi bɛka sɛ wei ne yɛ one out of a lot. Ɔmo na ɛtɔ aburo no kase, ɔmo na ɛtɔ aburo kase two sɛ aduane bɛbu a yɛ yɛ kotontɔn. Me maama ne nefo a me maame a ɔti dwom ane dɔkono 1 cedi ne kɛseɛ te sɛn, benku wokɔtɔ aburo a ɛne ɛyɛ sɛn? Nti nsɛm a ɛyɛ ɔmo ka no ɛyɛ ana ɛyɛ insult. Wotumi ka sɛ ade korɔ no ana warepeat ɛna planting for food ɛna mebaayɛ no mede planting for food baayɛ. Wonim ɛno nti na planting for food ɔmo a ɔmo de baayɛ a wɔsɛ abaduane abɛbu yi, sɛ nka minister no wɔyɛ MP a, nka saa abere nka walose n'akonya. Deputy minister no ɛnam sɛ ɔmo nyɛ adwuma pa nti ɛnɛ ne seat kora walose, walose pɔtɔɔ. Ɔno ase malose pɔtɔɔ. Nyame na meka wɔ sɛ malose pɔtɔɔ. Tie o, obi a ɔde planting for food aba aduane aba abɛbu saa nkurɔfoɔ no nyinaa alose. Sɛ ɛno no yɛ national. Ɛno na meka akyerɛ wo no, obi a ɔyɛ ade pa biara ne kuromfoɔ gye ne tum. Nti wopɛ sɛ nkyɛ sɛ ne kuromfoɔ no ɔmo nim sɛ pɛpɛ yi ɔmo na ɛde aduane ba aduane abɛbu a yɛnya bi di. Wonim deɛ ama ne sɛ ayɛ nwanwa, ɛhɔ so sɛ ayɛ farming area ne kɔ nsuo no, obi a ɔde planting for food aba sɛ ayɛ farming area, sɛ nka hɔ yɛ baabi te sɛ Bantama, ɔkɔ Accra bi a baabi yɛ nyɛ farm area na ɔbɛka so ɔmo ehu ne papa no ho mfasoɔ nti na ɔmo tu no firi adeɛ so baano kɔ nsuo nsi ne sɛ ayɛ baabi a akuafoɔ no ninety wɔ percent ɛyɛ akuafoɔ, nti ɔmo ehu ade pɛ a ɛwɔ planting for food na papa no a ɔdi anim no ɔboa yɛ. Yɛn mu bi di kan kaa sɛ fertilizer a na ɔmo tɔn ma ɔmo half no, kuafoɔ no ntumi ntɔ. Yɛka ɔmo sɛ ɔmo boa nti na ne kurom kuafoɔ no tuti a MP ne pɔtɔɔ si yɛntumi ntɔ fertilizer no a wotɔn ma yɛn no, yɛntumi ntɔ. Ɛno aboa ma kuayɛ no akɔ fam. Me ne wo kasa yi, Akufo Addo baa yi yɛfrɛ ne sɛn, kookoo teɛ na ate aba fam, ɛnkɔɔ soro da o. Ɛnkɔɔ soro. Of what? The deɛ tons wɔbɛtu of cocoa yɛ producer meka na sɛ deɛ wɔbɛtu yɛ no a ne yɛ kɔtɔn na amane na ɔno no bɛtake over no, ɛnkɔɔ soro Na wɔde- ɛkyɛn deɛ ne ɛwɔ hɔ dadaada. Oh, saa. Wote me point na memi kene mepɛ sɛ mekyerɛ sɛ ɔno wobɛtu yi wayi ɔbɛtu 900 900 900 ton. 900. 900 oh. Ne less than 900. Oh. 900 masa last woyɛ ma me. O de ma ne kasa. Jake kasa yɛ kora sɛke o deɛ ne yɛ ya twɛtoɔ. Jake to aso mi. So ohu nti nyɛ kasa ane kookoo baa na ɛbɛ fam yɛ kookoo yɛ nyɛ 1 million da ɛne ɛti baa 900. Akufo Addo baa yi yɛn yɛnyɛ mmuru 1 million. Wo nso na wosie sɛ wɔyɛ invest wɔ farming nti nka ɔyɛ sɛ nka saa bere yɛ ninam 1.2 anaa 1.5. So wote me point na meka wosi because of anam sɛ kuafoɔ no na ɔmo nyɛ bibi ɛnyɛ farming nti ɛne na ɛmaa na ne boɔ no. Ɛna ayi no ɛntumi nkɔ soro saa na mo kaeɛ. Ɛna ɔba ɛwo mmom wabɛ wabɛ invest wɔ mu kyɛ aban biara te sɛ deɛ ɔno aka, ɛnyɛ me na meka wɔ so, wɔ invest ɛkyɛ aban biara. Ɛno mmom yɛn target, yɛn nya 1.2 da, yɛn nya 1.5 o, ba ɔbɔ ne ho aba so. Ah, ɛno na meka no. Nti ɛyɛ asɛm no wɔ hɔ a woka, wobɛtumi aka adwa wɔ mu watra na wokɔ wɔ nim. Ɛno na ɛkɔ so sisiɛ. Ɛno na meka sɛ nka agric minister no, nka ɔyɛ MP, ɛna nka ɔwɔ baabi a ɛyɛ farming area no a akotɔ, nka saa berɛ nka walose ne seat, nka walose. Nti na nti logic ne deɛ ma no yɛ hu ne sɛ a ɛyɛ Miki, ɛyɛ question paa no sɛ yɛnyɛ deputy minister sɛ deɛ ɔmo aboa ma ɔmo aboa akuafoɔ paa ma ɔmo ho atɔ ɔmo te sɛ deɛ ɔmo kan ama ɔmo anya sika, aduane abɛbu ɔmo kɔtɔn bi wɔ amanene, ɔmo anya bi egu mu bɔtɔ mu no, kàmíngyi ndi sɛ MP ni deputy minister ni yɛ MP a wɔyɛ baabi a yɛ 90% ɛyɛ farmers na ɔmo atumi atu atia no pɔtɔɔ. Ɛkyerɛ sɛ na ɔmo ho kyerɛ wɔn. Logic ne bɛka kyerɛ straight two. Mi maame na ɔti dwom mu no a na first na oyi 1 cedi 50 pesewas timi tɔ ɛtɔ dɔkono edi no, ana oyi 50 pesewas na ontimi ntɔ dɔkono. Oyi 1 cedi na dɔkono no 1 cedi no ɛso ate woso sɛ aduane abɛbu. Mede bia mede bibi yɛ example sɛ obi ntem ase a, wo sɛ wote wei, Miki, wote wei na bia bɔɔdeɛ bɛbu a, wo sɛ ɛyɛ anayɛfo paa firi tetetete wɔ ne firi koraa no, yɛmfa ne bɛyɛ 10 years ni, bɔɔdeɛ bɛbu a si yɛ kɔ yɛ nim ba bɔɔdeɛ bɛbu biara ne boɔ te yɛ fofoofo. Meboa, meboa a nkurɔfoɔ koraa bɛtɔ bi de kɔ amane no. Ɛde nti na aburo nkwan bɛbu yɛ aduane boɔ yɛ de aburo boɔ yɛ dene, aburo ɛsɔɔtɔ a yɛ factory farmers na wɔn nso wɔn ayi invest deɛ ɛbɛyɛ a nkɔkɔ funu na yɛkɔ kra firi amane no, yɛbɛgye awe sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nso adwuma no bɛkɔ so no. Ɛyɛ dɛ na nnɛ aburo no koraa wɔn nyɛ bi ntɔ, ne boɔ yɛ dene. Aburo a wɔso aba bɛdua a yɛbɛbu a yɛtɔn bi ma nkurɔfoɔ, ɛyɛ dɛ no yɛayɛ nkasa nkurɔfoɔ no nya bi ntɔ. Ɛyɛ questions a obi te fie a obɛbisa so ate ase. Nti deɛ meme ka ne sɛ nsɛm no deɛ, wobɛtumi aka bebree. Ɛna mebaeɛ ma yɛ wei, ɛna mebaeɛ ma yɛ wei, wobɛtumi aka. Hwɛ, mede yɛbɛ school musi final year foɔ no so wɔyi double track afiri mu ba. Yeah, ɛne first years no. Ɛne first years foɔ no. Hwɛ, Nana Akufo Addo ɔ ɛnwanwa, final year foɔ no koraa deɛ, wɔn ankɔ double track da o. Ɛne dadaada nyina wɔn ankɔ bi da. Ɛyɛ first year foɔ no na ne ɛkɔ sɛ final year foɔ no deɛ, mɛba final year foɔ no deɛ, wɔn a wɔn ba yɛ final year foɔ no yɛ sɛ wɔn twerɛ exam to wɔn deɛ na wɔn wɔ school mu daa sua adeɛ. Ɛnyɛ mɛba o, ɛnyɛ ɔmo wie, ɔmo wie o. Final year foɔ no yɛ ɔmo a afei na ɔmo kɔ form three no. Ɛyɛ nti ka ne sɛ bia ɔmo a ɔmo bɛkɔ no badadaada nyina ɔ final year foɔ no na ɔmo bɛwie bia na ɔmo ka school. Ɔmo de na yɛ single track. Saa ne ne ɛteɛ. Baako ɔmo kɔ form three sisi ya na ɔmo yɛ double track na wɔ so wɔtwam. Chairman niwuo bi a me nua chairman kyerɛ kaa yɛ mesrɛ sɛ ɔsɛ ɛyɛ ne ya sɛ yɛyi ɛno no afiri ɔchairman aba. Woyɛ adwuma wɔ school mu nti nsɛm bi wɔ yɛ a menka adeɛ no yie a nka wonka kyerɛ sɛ 5 years ta wobɛyi afiri hɔ. Enti sɛ yɛkɔ yɛ anim a, wosi ɛyɛ wo ya tu wɔ se ɛɛ na yɛ ɛyi taamu no a ne yɛde kyerɛ nkwadaa no adeɛ no, ɛno mmom dɔɔso. Nti a mpanyinfoɔ wokɔ a wɔn a wɔnim education bɛka kyerɛ wɔ sɛ akwadaa no gyaa ne tena classroom over 2 hours, 4 hours a, n'adwene ne tumi brɛ. Nti saa asɛm no a wɔka no, ɛne ne mfa. Ɛno nti na mpanyinfoɔ adwene mu ankasa mo adwene mu no, mo nkɔɔfoɔ no a mode free education baeɛ a mo kaa sɛ 5 year to 7 years time no mobɛyi afiri hɔ, ɛnyɛ sɛ ɔmo de ɔmo adwene na ɛka akwa o, because ɛyɛ nneɛma bi a ɔmo de tu kwan ma ɔmo hu sɛ ayɛsɛ yɛyi firi hɔ because ɛnyɛ papa. Ewiase baabi anu a saa de ne yɛ ɔmo a ɔmo yɛ biribiara no, ɔmo yi ne nyinaa firi hɔ. Nti sɛ o ka sɛ ɛyɛ because of ɛyi no days na ɔmo de kyerɛ no dɔɔso, obi tumi bɛtena fie, nkwadaa ne tumi bɛtena fie 3 months ansa na wakɔ sukuu, o sɛ ɛno no ɛyɛ o de hwɛ nkwadaa na ɔmo atena fie na ɛsɛ ya ɔmo atena fie a bebrebe yɛ ɔmo bɛkɔ sukuu. Wobɛhu nkwadaa no, wobɛhu bɔɔl a ɔmo bɛbɔ ho, wobɛhu sɛdeɛ debi akwadaa no ɛne kwan so ɔtena sukuu mu, ɔtena yɛfrɛ ne sɛ nkyɛ. Nti deɛ meka ne sɛ Nana Akufo Addo deɛ kasa wɔsi wɔ ban wɔsi sukuu so sɛ wamfa number. Ɔsɛ wɔsi sukuu so. Oh, yes. Saa na ɔkasa nti ɔka ne watra ansa dwa ɔma ama sii ne secondary school so yɛbɔ bɔ baabi a sukuu ne si ne yɛakyerɛw baabi a ne si baa ne nyinaa wantema nka. Baa deɛ meka ne sɛ deɛ medi ya wɔ papa wei ho ɛnɛ a wɔyɛ na mehwɛ anim sɛ ɔbɛka yɛtu aba nnipa 80 hwere wɔn nkwa, wantema nka sɛ a abusuafoɔ deɛ esi no ɛnyɛ onim tam a ɔkaa sɛ. Yɛmfa one minute ɛma former President Rawlings no. Na menim sɛ ɔde bɛtoa so sɛ ah, Obi a aba a yɛkɔtoo yɛ no, ɛwɔ mu sɛ yɛato aba no awie ba yɛahwie mogya agu. Nti mema abusuafoɔ no yɛ akɔ, wantumi anka hwee. Ɛbɛpem no wobɛkae day no a yɛde kra ne winner no a ɔreba abɛkasa no, ɛna ɔka ɔka asɛm ketewa bi fa ho. Bɛbɛpem nnɛ, ɔntumi nka hwee. Official no, wo na woyɛ yɛn mampanyin, wo na woyɛ yɛn nyinaa papa. Nkurɔfoɔ a wɔn wu yɛ nyinaa no, obi wɔ hɔ wanyɛ bɔne biara, wanyɛ hwee, sɛ yɛbɛka no koraa, obi wɔ hɔ wanyɛ hwee, akwadaa ɔbaa 14 years, otwam, ɛna bi too no. Nti yɛato aba, wo se aba no kɔ free and fair, yɛahwie mogya, sɛ mogya baako kɔ na yɛhwie gu ɛnwu, yɛahwie mogya, nnipa bɛyɛ 8 awu, woabu oni agu so bɛpem nnɛ, wonka ho asɛm, waka no watra, wagya hɔ kɔ. Ba deɛ meka ne sɛ, ɛyɛ sɛ this time no maka sɛ lessons deɛ kwan a Akufo Addo nko ara democracy a yɛba mu no firi 1992 ɛreba yi, wɔn a wɔbɛdi ɔmanpanyin nyinaa no, yɛhu obiara time a obiara kɔ ne second round deɛ ɛsiiɛ. Na Nana Akufo Addo nko ara no, ɔno nko ara ne second round a yɛkɔ yi, yɛhwie mogya egu, yɛhwie mogya egu, ɛyɛ ne dɛ, wakɔgyina asɔre dɛm, wakɔgyina asɔre dɛm bɔ ne nsam sɛ Nyankopɔn wayɛ adeɛ. Wɔntumi ntuu fo sɛ ɔretu fo sɛ John Mahama ayɛ adeɛ sɛ ɔde rekɔ. Ba wantumi antu fo sɛ sɛ yɛde dwumadie bi hyɛ obi nsa a, yere ho no yɛ no yie. Tekyima deɛ paa da bi a meka, mesɛ wo deɛ sɛ ɛnyɛ koraa wo deɛ yɛntwe ɛno mfa nyɛ adanseɛ. Tekyima deɛ. Tekyima South. Wohu sɛ ɛhu sɛ ɛɛtae. Ɛbɛpem nnɛ. Kyɛ sɛ ɛnhu. Ɛɛtae. Wobɛka sɛ. Right, abusua, wɔde nkyerɛ bra. 02026684 64 wode bɛbɛnya mmerɛ akenkan de ama wo. Join us also live on Facebook, Kumawood TV. Jake Azantilo yɛ senior communication team member for the NDC here in Ashanti region ɛna wote ne nka. Saa nso na Ernest Kwaku Agyei, Manhyia North second vice chairman, special aide to the MP elect for Manhyia North nso wote ne nka. Na yɛgu so fa yɛ nsɛm ana ɔnya post ba waka. Right, Nyame yɛ adom a ɔkyena akyi ɛyɛ Yawoada 7th ɛna swearing in no ɛba so. Na before sɛ yɛbɛ inaugurate ɔmampanin no, ɛwɔ sɛ yɛhu who becomes the next speaker. Ayɛ nsɛm bebree. Ɛnɛ yi the NDC Functional Executive Committee ɛde a wɔn ahyɛ ase a wɔn redi ɛho nkɔmɔ na list no ahyɛ ase ɛba abɔnten, ɛyɛ sɛ Aban Sumani Babin ɛna ɛnɛ yi dodoɔ no ara NDC foɔ no wɔn propose sɛ yɛmfa no ɛmɛyɛ Speaker of Parliament, and then First Deputy Speaker, Honourable James Klechi Avedzi, Majority Leader. Usa NDC nso de Majority Leader aba because they believe sɛ wɔn nso wɔ 137, Haruna Iddrisu, Deputy Majority Leader, Honourable Do Dawo Dawo Gansa, and then Majority Chief Whip still maintains Honourable Muntaka Mubarak, ɛna First Deputy Majority Chief Whip ɛyɛ Ahmed Ibrahim, ɛna second ɛyɛ Honourable Quinsta Akuya Sawyer. And then for the NPP, deɛ NEC ɛkɔhyiaeɛ a wɔn ɛde aba abɔnten ɛne sɛ Speaker of Parliament no, wɔn susu sɛ ɛnkɔ ɛmfa ɛma the incumbent Professor Aaron McQuay, ɛnkɔ ɛmfa ɛma no, na Majority Leader nso ɛnkɔ ɛma Honourable Kyei Mensah Bonsu, still na wɔn maintain ne position no. Deputy Speaker, okay, ɛnso ɛnkɔ ma Alex Afenyo Markin, na ne Chief Whip ɛnyɛ Honourable Ano Dɔmprɛ. Na afei MP owu nansa yi, wobɛkae a, nansa yi Hayford ɛwɔ Mfantse Mfantse Mfantseman, ne yere no, ɔno nso ɛma mɛyɛ Deputy Chief Whip. Ɛno no ɛyɛ Honourable Ophelia Hayford, ɔbɛ replace Ayawaso West Wuogon MP Lydia Seram Alhassan. Menim sɛ saa position no, wo kunu wu a, wobaa parliament ana ɛde ama ade a, bisɛ ɔno no baayɛ no, Ayawaso West Wuogon deɛ ɔbaayɛ no ɛna de position no maa no, na wei nso kunu awuo ɛna yɛyi de ne kunu awuo no firi ɔde ne wei nso bɛhyɛ hɔ. Mo ahwɛ yɛ no obi nso wɔkum ne kunu ɔbɛpɛ saa position no nso ɛwɔ hɔ. Ɛna afei Honourable Habib a ɔwɔ Tolon nso ɛbɛyɛ ne deputy. Wei ɛne deɛ ɛbɔ ba na 137 137. So the issue is that who really becomes the Speaker of Parliament? Sɛ NDC foɔ ɛde obi ba na NPP de obi ba a, yɛbɛto so aba, yɛto so aba, yɛto so aba, na afei no yɛhunu deɛ ɔrewinie 137 137 ebia na nsa kakra bi atumi aba. Well, eh, yɛmmɔ nkɔntene na yɛnkɔhwɛ last 4 years wɔbɛa na yɛde ɔmampanin ɛresi akonnwa soɔ no kakraa bi deɛ kɔɔ soɔ a ɛne nsa kakra ba ɛbɛyɛ ɛkɔyɛ no wɔ forecourt of the Parliament House, na afei security bambɔfoɔ ne wɔn de agu akwan mu ahead of Nyame ɛyɛ adom a ɛwɔ ɛne the swearing na ɛbɛkɔ so ana inauguration ɛbɛkɔ so Yawada no. Yɛnkɔtie na yɛhwɛ akra nso mmra, yɛba a yɛbɛtoa so na yɛdi nkɔmmɔ. But now he bows to the speaker, now descending to go to do justice to the oath of allegiance. This commentary is by proud sponsorship. To the Chief Justice, take the oath of office. Nana is walking along the red carpet to join the Chief Justice to administer the oath of allegiance and the presidential oath. And as you can hear in the background, drumming and dancing. And so Nana, he has a few steps to take to join the Chief Justice on the podium. And in the heart of the podium is a black star. President-elect Nana Signifying the Addo hope of Dankwa Africa. Akufo-Addo arrives to be sworn in and to take the oath of office. The Bible. Swear so she can also become the First Lady of the Republic of Ghana. I, I, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, do in the name of the Almighty God swear do in the name of the Almighty God swear that I will bear true faith that I will bear true faith and allegiance to the Republic of Ghana and allegiance to the Republic of Ghana as by law established, as by law established, that I will uphold the sovereignty that I will uphold the sovereignty and integrity of Ghana, and integrity of Ghana, and that I will preserve, and that I will preserve, protect, protect, and defend the and Constitution defend the Constitution of the Republic of Ghana. So, So help help me God. I, I, Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, having been elected to the high office of President of the Republic of Ghana, having been elected to the high office of the President of the Republic of Ghana, do in the name of the Almighty God swear do in the name of the Almighty God swear that I will be faithful that I will be faithful and true to the Republic of Ghana, and true to the Republic of Ghana, that I will at all times preserve Ntotoyɛ a ɛwɔ sɛ bambɔ dwumakuo ahodoɔ no yɛyɛ no, ɛyɛ Ghana Police Service, Ghana Armed Forces ne ɔmo aka nyinaa yɛyɛ no, yɛgu so a yɛyɛ. Yɛhwɛ sɛ atitirifoɔ a yɛato nsa afrɛ wɔn nyinaa, yɛbɛma wɔn the necessary protection ɛwɔ baabi a wɔn bɛkɔ biara, baabi a wɔn bɛda, ɛne mpo State House complex ha. Yɛsrɛ ɔmanfoɔ sɛ ɛyɛ da yɛawo ada. Ɛne ɛfiri Wukuada de kɔ Yawada mu nyinaa, ɛyɛ State House, Accra International Conference Centre, Accra Sports Stadium ne Black Star Square, ɛyɛ Independence Square no deɛ, yɛsrɛ mo, mma obiara mfa hɔ baabiara, ɛfiri sɛ apolisifoɔ ne bammɔ dwumakuo, yɛbɛwɔ hɔ bebree, yɛde crash helmet bɛsisi, in fact, yɛ cordon off saa area hɔ, ɛfiri sɛ hɔ yɛ security zones. Yɛnim sɛ yɛbɛyi wɔ TV so ama obiara ahwɛ bi, nti yɛsrɛ mo sɛ wonni invitation card anaasɛ wonyɛ accredited member a, yɛsrɛ wo sɛ mɛmmɛn saa mmea yi baabiara. Na yɛn nso so a yɛwɔ accreditation a yɛbɛba no nso so no, yɛnkae sɛ Covid 19 nti yɛbɛhwɛ sɛ obiara hyɛ ne mask na yɛbɛ enforce protocols no strictly, nti yɛreba a na yɛbɛyɛ saa. Ɛyɛ police clinic yɛbɛ set ne up ɛwɔ State House hɔ. Saa na Ghana National Fire Service nso so ɛbɛ set up fire stations na sɛ emergency bi ba a wɔn ayɛ. Afei ɛnyɛ security nko ara na police yɛbɛma, yɛbɛsan play ceremonial roles. Ɛne sɛ state sword bearer no ɛyɛ polisi panin, saa na police band nso so ɛbɛ ɛbɛdi agorɔ, na police mounted squadron, ɛyɛ yɛn apolisifoɔ yɛn unit na ɛte pɔnkɔ so na wɔn nso so bɛ perform escort duties, na yɛasen ayɛ motorcade, ɛbɛyɛ fɛfɛɛfɛ. Nso obiara ntena fie na ɔnhwɛ wɔ TV so, mɛma obiara mmɛn ha beebiara, ɛfiri sɛ security nhyehyɛeɛ no a yɛayɛ no ɛma ho kwan. Na yɛnam kwanya yi so ɛresrɛ ɔmanfoɔ sɛ 7 January 2021 saa mmeaeɛ yi a yɛaka yi ɛbɛyɛ security zone, nti yɛntena fie na yɛnhwɛ. Wonni invitation card a, mɛmma hɔ. Yɛbɛyɛ bambɔ nneɛma no nyinaa ma no ayɛ kama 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 na ahyɛ ɔman yi mu democracy a constitution no de ama yɛn no mu kena. Ntotoyɛ a ɛwɔ sɛ bambɔ dwumakuo ahodoɔ no yɛyɛ no, ɛyɛ Ghana Police Service, Ghana Armed Forces ne ɔmo aka nyinaa yɛyɛ no, yɛgu so a yɛyɛ. Yɛhwɛ sɛ atitirifoɔ a yɛato nsa afrɛ wɔn nyinaa, yɛbɛma wɔn the necessary protection ɛwɔ baabi a wɔn bɛkɔ biara, baabi a wɔn bɛda, ɛne mpo State House complex ha. Yɛsrɛ ɔmanfoɔ sɛ ɛyɛ Right, nti wokɔhwɛ in 2017 January 7th ɛkɔɔ soɔ ɛwɔ the Black Star Square anaasɛ the Jubilee Square anaa Independence Square ɛhɔ, ɛna ɔmampanin ɛdɔm paa na ɛyɛ dɔm ɛna ogyina hɔ a wɔso in wɔyɛ sɛ na ne yere the first time becoming the first lady of the republic, na ɛnyɛ easy. Nyame yɛ adom a, wei no deɛ de asesa, nti ɛdɔm a yɛhu yɛ yɛ susu a yɛhyɛ ase ehunu Rawlings pɛn so a ɛbɛsi Akufo Addo ne first term no soɔ no, yawa da Nyame yɛ adom a yɛhu saa dɔm no bio, ɛdɔm no so ate. Wei yɛ strictly by invitation, ɛnka no nanka yɛsoa ehu gu kaa mu ne akɔhwɛ bi. Ɛnɛ wontumi ɛnyɛ ne saa bio. Apolisifoɔ ɛnhyɛ wɔn de aba no, ɛna wokɔhwɛeɛ no, Director of Public Affairs ɛde ato edwa, Sheila de ato dwa sɛ Nyame no nokure nie, wonni invitation paa deɛ a, baabi wɔ koraa na wontumi mfa hɔ. Ɔkyena ɛne Nyame ɛyɛ adom a, ɛda Yawada yɛ inauguration ɛno. And then the question ebusa ɛne sɛ wokɔ mmarahyɛbadwa mu a, who becomes the next Speaker of Parliament? Who gets the nod, the NDC or the NPP? Jake, wɔ rebata ɔho. Ɛnɛ sɛ owia mi so mɛyɛ o. Okay, then mama one minute fa yɛ rebata na afei me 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 nkɔ Jake. Na me nua ne ka foodstuffs ne ade ne ɔka aburosɛm ne ade ade masa, there's difference between sɛ ade no mo sɛ yɛ season a ebi a ne season no expensiveness kakra abam ɛne sɛ wonya bi sɛ ɔte aseɛ. Na Nana Dankwa Akufo-Addo ɔnkaa sɛ aburo bu afuo, wɔse aburo ɛnɛ yɛnkra ebi wɔ hɔ ɛbu. Ɛbu nso enya bi ntɔ yi. Tie, tie. Ɔmo sɛ ɔmo nya bi ntɔ o. Ɔmo sɛ wɔnya bi ntɔ. O minimu ma bi a ɔkye saa popcorn no na ade no. Ɔboa, ɔboa. Saa ebi wɔ hɔ. Aburo wɔ hɔ. Ba ne bɔ na ayɛ den. Ɔka sɛ ebi aburo na yɛ a bit expensive, that one there is true. Because ɛyɛ season a sɛ ɔte aseɛ. Okay. Ah, definitely no, nipa no tɔ ade no a, o process si sɛ ɛbɛyɛ ɛbɛkyɛ kakra ma no na ɔnso anya aboɔ kakra wɔ mu sɛ ɔte aseɛ. Nti these are some of the things a ɛma ade ne ba nyɛ sɛ ebi yɛ sɛ ebi ni hɔ. Nana Dankwa Akufo-Addo wɔ aburo no de, ebi wɔ hɔ, ebi wɔ hɔ a wopɛ aburo, no matter the quantity a wapɛ, wobɛnya bi. Wɔte aseɛ, wobɛnya aburo atɔ. Secondly, onua na ɔka cocoa production, hwɛ cocoa production, John Dramani Mahama. Ɛgye firi yɛfrɛ no sɛ yɛn ɛɛ Mills Nyame nfa ne kra nsie yie. President Nkurɔfoɔ adaworoma hyɛ yɛ nhyehyɛeɛ papa a ɔno transition ɔde bɛ pekeeɛ no na ɔnyaa no 100 metric tons ɛfɛn thousand me 1 million metric tons, 1 million metric tons no a ɔno kɔ no a Jake ɛfɛn ne sɛn JDM bɛ so mu no wɔde ba 780 something metric tons. Campaign no twam. O sɛ dɛn? Campaign no twam. Ɛntwa wɔn na ɛka wɔn na ɛka na bɛ sɛ Ghana foɔ tie. Hwɛ, kookoo ɛyɛ chain o. Nti sɛ woanyɛ nhyehyɛeɛ a ɛbɛboa ama kookoo no ɛɛ ne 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 nyinyiyam ne ne production bɛkɔ soro a, these are some of the effects. Mo bɛɛ na mo de galamsey baeɛ. Wɔn de galamsey baeɛ. Ɛnyɛ ɛyi ɛyi. Galamsey Nana Kwame Nkrumah pɛrɛnti na galamsey o. Ne ne yɛtu galamsey, wɔn si yɛtu galamsey wɔ nsuo mu. Wɔn tɔ the last time a wɔn te sɛ Kwame Nkrumah pɛrɛnti tu galamsey. Nsuo mu deɛ na aka ho asɛm. Me kyerɛ wo sɛ those days wɔn ba yɛrɛ afɛ na nkurɔfoɔ tɔn wɔn nsaase. Ɛsɛ ɛte sɛn galamsey na ɛte sɛn. Sese no galamsey, Nyame adom. Ɛkɔ. Aba afɛ mi nka sɛ kɔ. Sɛ yɛn sɛ yɛka sɛ ɛyɛ since Kwame Nkrumah pɛrɛ so ɛna yɛtu ana bɔn mu tu ne kwan so. But wɔn mmerɛ no, the way a ne yɛsi tɔn koko nsaase no yɛ no. Ɛlase ɛlase yɛ yɛ inauguration. Ɛna nkɔfo a yɛfrɛ ne sɛ fertilizer ɛ ɛ ɛkum koko bɛdɛ na obi ba na ɔbɛsi wɔn a wɔmmerɛ sɛ ɔte aseɛ na adɔkɔ nkufo ado baa yɛ no wotwa koko ogu edua, eti don't expect sɛ metric ton na wɔn nya no wɔn bɛnya bɛn no koraa. They have done well. Jake, just a minute na afei nwura mu. Megye di sɛ sɛ ɛno nti na kasa no ɛni kwan sɛ mo kasa bebree o, sɛ asɛm a ɔno aka ɔsɛ process ɛna ɔmo gu so yɛ yɛnyɛ nyɛ yɛnyɛ nya results no baa mo bɔ mo ho aba so o o ma mi nkasa sɛ mi ntwa wa no. O bɔ mo ho aba so, wosi wo baa yie waboa ma kua akɔ n'anim, kua so nkɔɔ n'anim. Wotia wo sɛ deɛ ɛyɛ nkurɔfoɔ wɔ mu ɛyɛ ana ayɛ nkurɔfoɔ bi yia ne sɛ wosɛ wose wo maa bi ti kopɔn ɔɔ complain, ɛnyɛ wo maa ne deɛ ne ka ne kwan so ɔka wo maa wo maa ne deɛ no yɛ wo nkoa mike yɛ wo nkoa na odi adanse o. Kuafoɔ no ba abɔnten ɛbɛkaa sɛ ɔmo nyɛ aburo kura nfam amfiri pɔte fam ɛne me na meka yɛnka no korɛ. Wɔn sɛ bɔ na ayɛ de wɔn ka so wɔn nya bi mɛntɛn ne no. No, sɛ sɛ no no no. Wɔn sɛ ne bo ayɛ de nyɛ so wɔn nya bi. The point is, ebi a first no nka wokɔ dwa so a wobɛkɔ na bɔtɔ no gu hɔ na wobɛtɔ, but nam sɛ amanfoɔ ɛhɔ de because ɛkɔ nti no it's likely sɛ. Mese ɛnyɛ nokorɛ saa na ɛteɛ. Miki, Miki, adeɛ no a adeɛ no a. Makyɛ ɔma no nto ase. Ɛnyɛ patapaa deɛ. Ye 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 to so. Mami nkasa yi. Ma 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 nkasa ɔka. Twɛ to hɔ. Right, put it down, put it down. Mese yɛ poultry farm bi. Put it down. Yɛ nyɛ ni bi tɔ. Twɛ to hɔ. Nti deɛ woka yɛ nyina mimi yɛ di ntie wo no, wo deɛ woka nokorɛ. Ye brem. Wɔn saa NPP Brem brem. wɔn logic ayɛ wɔn de nam wɔ wiase. Ɔno no deɛ deɛ yɛ nokorɛ nti yɛntie no. Baaduru obi deɛ nso deɛ wɔtwa ntorɔ. Forty farmers ne bɛkaa sɛ aburo no ɔmo nnya bi ntɔ, bi nni hɔ, ne boɔ saa saa yɛ den. Wose ɔmo anka sɛ bi nni hɔ, waka wei wei obi anim wei nka sɛ nka sei na nka ɛbɛyɛ nka oyi baa nka oyi nkurɔfoɔ no voice a yɛabɔ ɔmo ayɛ nyina de kyerɛ no nka wobɛka wɔn ano atum bi nni hɔ ne kura ɛwɔ maa no ne boɔ so ayɛ den. Ɛno nti na meka sɛ nyɛ anumdwa. Wohu sɛ saa education deɛ, wonim sɛ deputy minister deɛ ɔwɔ ɔyɛ ne sɛ bono dabi adutum deɛ sɛ ɔmo deputy ministers no yɛ 3, sɛ ɔmo yɛ 3. For tertiary deɛ na ah, prof prof ana jan prof deɛ wɔlusu pɔtɔɔ. Ɔhɔ yɛ NPP, ɔhɔ ne yɛ wɔ NPP firi Busia, ɔhɔ na Busia firi. This time NDC jambafo NDC adi o seat ni nya wɔn na yɛ free education no esi wɔn nan so sɛ nka adi tum se ɔno so wɔ ne napɔ ɛwɔ baabi a ne nka ɛsɔn kɔn sɔn si a nka wɔn lusu bɛɛ. First time a yɛagye o seat, napɔ kura o lusu vote bɛɛ si 20,000 Manhyia, Manhyia South. Wonim nti deɛ mpɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ ayɛ akasa no mu nsusu ndwom no ebi a yɛbaayɛ yɛtoa so yɛtra ase nneɛma bɛkɔ yie ba mo deɛ sɛ mo dwom no mu sɛ ɛne yɛbaayɛ ayɛ ma nneɛma ɛkɔ kama obi a motɔ no. Jake mi na ase. Saa nneɛma no. Royal Homeopathic Clinic ɛna mekamfo de ama wɔn. 2021 ɛwɔ mu yi, ɛni kwan sɛ woyare, ɛni kwan sɛ yareɛ paa de yareɛ deɛ ebi ba w'akwan mu ebi bɛba na ebi a ɛbrɛ bi na wabrɛ, na mmom yareɛ paa sɛ sisi yareɛ, mikotodwe ɛna typhoid ne yareɛ deɛ ne nyinaa no ano aduru wɔ hɔ na wonwoe 2020 ɛna ɛwɛ 2021 mu a wɔsɛ wowɔ fi sɛ duro papapaa ɛwɔ hɔ. Ɛduro no ɛwɔ Royal Homeopathic Clinic. Ɔmo akakye ɔse woyɛ ɔbaa ne bɛrima awɔ ne maa mo mo yɛ nua mo nka mo mmra, ɔbɛhwɛ no ɔmo aduro kama na atumi aboa mo. Diabetes, high blood pressure ne nyinaa no ɔwɔ ho aduro. Na mmarima no ɔmo de bɔɔ so a kwagya na mo agye mu no ho deɛ na yareɛ kɛseɛ paa no koraa deɛ mmaa no mpɛmpɛmpɛmpɛmpɛ bɛgye aduro na ɛntumi mmoa wo. Na obi wɔ hɔ nso a na wotaa dwonsɔ, wodwonsɔ ntɛntɛm dodo. Mmaa no bi nso koraa wɔ hɔ nso a mo menstrual eh, wei no, period no, eh, mo motae nya no bɛyɛ mmienu mmiɛnsa. Ɛna obi wɔ hɔ nso koraa no a na woyɛ ɔbaa na yafunu no ɛba bɛtɔ mu a na asɛe, bɛtɔ mu a na asɛe. Na buroni ka no miscarriages no, bɔ mmɔden a na ɛkɔ Royal Homeopathic Clinic na wɔn ntumi mmoa wo. Na mmarima no, wɔse wɔde aduro bi abɛdwa tɔma so a ɛbɔ adwuma papaapapapa. Wopɛ sɛ wogyina gyina brane sɛ Jake anaasɛ Nestor Kwegyei a wɔn yere ntɔ wɔn ho gyaa no deɛ a, wobɛhia eh, G plus herbal capsule no ebi na anom. G plus herbal capsule kɔ dwa so a, ebi ɛtɔn aduro biara no, sɛ mepɛ G plus ɛno na ɛbɔ adwuma paa atumi de aboa. Royal se bra na ɔnyɛ wo massage no on weekends bi saa na wakɔ na ɔde wo ato hɔ. Woyɛ bɛrima a, ebia na apɛ sɛ ɔbaa na massage wo, wokɔ a woa na bɛdi tɛme. Mmaayewa no nyinaa wɔ hɔ, mmarima no nyinaa wɔ hɔ na wapɔn mepɛ sɛ abaayewa wei na ɔyɛ me massage no de ma me kama na onipadua no bɛsɔ na wotumi sɛ yes ho asi wo ho so paa ɛnyɛ agorɔ. Kumasi Atimatim Monique Junction ɛhɔ ɛna Royal Homeopathic Clinic wɔn akakye no ɛwɔ. Kumasi Atimatim Monique Junction ɛhɔ ɛna wɔn wɔ. 50 Ghana cedis pɛ deɛ mmobɔɔ so nyinaa no yareɛ no nyinaa wode kɔ hɔ a wɔbɛhwɛ na wɔahwɛ wo kama free lab wobɛkɔ lab free wɔbɛyɛ testing no free malaria wo sɛ HIV no nyinaa abɛyɛ no free na wɔasan massage wo ɛde wo aka ho 50 Ghana cedis pɛ ɛna ɔgye wɔ 020 0242 95 1005 0242 95 1005 frɛ ɔmo na ɔmo ɛnyɛ wo so Jake. Ɛsɛ yɛtumi kɔɔ na ɔmo massage. Ayi ɛn deɛ yɛ mmaayewa no nso no ɔmo ɔmo yɛ different. Ɛnti ɛyɛ ano afɛ dabi mi kɔ ɛdɛ mi kɔ ampɛ sɛ. Wopɛ bɛrima wɔ ho ɛhɛn ɔmo wɔ timatim mo ne gyan sɛ wode odu aso pɛ ɛyi. Yɛ afa mi kɔ. Mi de bɛkɔ mi de bɛkɔ mi de bɛkɔ why wa ebusua fɔ adwe nkyerɛ bra 020 0 0202 6684 64 0202 6684 64 wode bɛ bɛnya mmerɛ na yɛakenkan ɛde ama wo. Eh, Jake, the colourful event a ɛkɔɔ so 4 years ago eh, na yɛde ɔmampanin Akufo-Addo esi soɔ. This time round, ɔmo a na nka ɛyɛ first time a ne papa de ne bɔ ne bo akɔ hɔ akɔhwɛ bie eh, amɛyɛ saa for now. This time na yɛakɔyɛ sɛ ebi kura na ɛno ano obi ne meka sɛ wonni mu a wonya opportunity no ɛnkɔ nkɔtena ase nkɔhwɛ bi sɛ ɔhwɛ ne TV so. But ne nyinaa mu no, masɛmagyafoɔ na request for that ɛna yɛbɛyɛ ne saa de ama ɔbo. Na afei who becomes the next or who gets the next speaker position in parliament, because akɔyɛ sɛ NDC wɔ 137, NPP 137, ɛna the NPP sɛ ɔmo de Professor Makui ɛna ɛba, the NDC also suggesting sɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo de Alban Bagbin na ɛkorɔ. Ɛkɔyɛ sɛ a wogyiri sɛ NDC ni nsa bɛtumi akɔ fom akɔto ama no akɔboro so. Yɛnim sɛ one person ɛna bɛtumi aseparate deɛ, but ɛntumi nkɔboro so abra. Yoo, meda ase. Good. Megye di sɛ ɔmampanyin yi agyina tu ma no abɛtoa n'adwuma nso a yɛsɛ yɛde kɔ fla yɛde kɔ parliament house no deɛ, ma wɔn nka sɛ NPC no na ebisa yɛ saa asɛm no a wɔn ka no ɛnyɛ no korɛ. Wɔn a na ebisa adeɛ because yɛn no bi ne yɛ NPC no bi anya kwan anya bisa wɔn. Wɔn nso wɔn nka asa ayɛ wɔn a na ebisa ade sɛ this time no wɔn de ne kɔ hɔ, wɔn de nim ade korɔ n sɛ wiase wonam na woyɛ korɔmfoɔ a na wote sɛ yɛpaa korɔmfoɔ bi a na wɔpɛ baabi de wo ti afa. Elections wei no, nneɛma ɛkɔɔ so ɛnyɛ papa no, ɔmo adwene mu sɛ obi bɛdi bɔne na Ghana obi anu hɔ a ɔbɛyɛ obi bibi, ɛno nti na ɔmo suro. Na wɔn mo nya bɔne na wɔn bɛdi wɔn amoa. Sɛ bi a na ɔmo susu sɛ obi nya bɔne a obɛdi saa na mɛka sɛ elections no ankɔ yie, ankɔ yie so a wonim me ne wo kasa bi a ma meka ne saa ne sɛ me ne wo kasa NPP foɔ ɛde MPs ni bi kɔ court a wɔn yɛ NDC foɔ, NDC foɔ nso de bi kɔ court ne ba akyɛ sɛ yɛn nyinaa gye atum sɛ maame no ɛnyɛ adwuma yi meboa sisi ɛnnaw no si deɛ na NPP foɔ dwa wɔn num so maame no wayɛ adwuma, yɛn mmɔ yɛn nsa mma ne no wayɛ adeɛ no ɛnna mi no kasa no wɔn de tu kɔ court ɛna baako yɛ tutu ne yɛ na baako deɛ wɔn tu hyɛ da meboa ɛnna kyɛ sɛ yɛn nyinaa bɛgye atum sɛ maame no wanyɛ adwuma yi. And Peter McMahon nso koraa ka sɛ vote a yɛde ɛma Mahama no isi de ma Mahama no koraa no ɛyɛ ɛboro so. Nti ɛyɛ mi de pa o ti de bia ne yɛ ka nkurɔfoɔ fi si ɛboa. German tia no wɔn bɔ yi si aba so so wɔn campaign manager se yɛ wɔn wɔ seat seven a wɔn bɛ contest for court kwan yɛ fa so NDC wi ne wɔn mpene yi si na ɛnyɛ ne adwuma yie ɛna wɔn sɛ aka sɛ yɛ wia. Mahama deɛ no koraa no vote no dɔɔso. Ɛdɔɔso nti yɛ wia Akufo Addo vote na yɛde ama wɔn na kyɛ sɛ yɛn nyinaa ba abɛgye atum sɛ yi si no wanyɛ ne adwuma yie, problems bebree wɔ nti ebi enu nti ɛna. Ɛna ebi a obi suro sɛ wɔn suro sɛ sɛ yɛyɛ no public abɔnten a yɛyɛ no public ayi a obi ebedi bɔne nti saa adeɛ a yɛnkɔ yɛ no parliament na wɔn wonim deɛ ɛma no yɛ nwanwa a meka wei a ebi a obi bɛka sɛ wɔnte aseɛ ne sɛ yɛ bi nsi da o sogya abankora yɛ impro Security nkoa 6,000. Okay. 6,000 yɛ sɛ yɛ no wɔ dan mu. Mm. Yɛ yɛ no parliament house. We na bɛyɛ the four court. Wosɛ baabi a wɔn panyin gyina nnɛ no. Na wɔn maa no wei yɛ. Okay. Ɛnti yɛ parliament. Mm-hmm. Yɛ parliament. Nti yɛ sɛ so wobɛ court si. Sure sure. Yɛ yɛ no independent choir. Sure. Ahɔ no yɛ free obiara tumi twɛm kɔ baabi a. Mm-hmm. Nti ne kyerɛ sɛ ahɔ no ɛnyɛ yize. Nti yɛ nim adekoro nti firi 1992 a meka sɛ Rɔs kora na ɔyɛ sɔgya aban. a yɛba democracy no bi nsii da nti me deɛ ɛyɛ sɛ security deɛ ɔmo provide sɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a bɔne bi nsi because me mpɛ sɛ bɔne bi ɛbɛtu obiara ɛwɔ Ghana ha ɛyɛ sɛ ɔmo aprovide security ɔmo na nim adekɔ nti a ɔmo aprovide security ayɛ sɛ Nana Akufo Addo ɔte ase na nurse yɛ hunu ɔhunu ne mistakes a wayɛ nyinaa me mbɔ mpaeɛ me nte sɛ NPP foɔ a nipa eti wuiɛ yɛafa ne sɛ ɛyɛ normal no Me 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 Jake me mbɔ mpae sɛ nipa baako koraa no ɛbɛhwere ne kra because of ewiase ahendie nti anaa wiase tumi nti me mbɔ saa mpae no because obi a ɔyɛ Kristoni biara no time biara no Nyankopɔn ahendie no ɛna ɛyɛ papa ewiase ahendie no deɛ nneɛma bibiri wɔ mu nti me mbɔ mpaeɛ da sɛ nipa baako koraa mogya hwie gu a na mebɛnya tumi a ɛbɛyɛ me dɛ anaa mɛbie m'ano aka so ɛyɛ sɛ Eh, lessons no kɔ free and fair te sɛ deɛ Nana Akufo-Addo kaa so lessons no ɛkɔ free and fair ayɛ paa kɔ free and fair ama nnɛ NPP foɔ wo na wɔn hyia a ɛwɔ yɛ wi ni yɛdi mu yɛyɛ mu sei ɛno no ba yɛhwɛ mogya gu obi anka ho asɛm nti ɛbɛyɛ sɛ sɛ obi saa nkurɔfoɔ no koraa bi a wɔn awuwu yi, wɔn nkurɔfoɔ bi koraa bu bɛtumi afu ama wɔn nso abɛyɛ biribi. Nti ayɛ sɛ yɛde yɛ provide security a yɛasan kɔyɛ no wɔ dan mu hɔ sɛ yɛmma obiara nkɔhwɛ, obiara ntena ne TV ho. Mediafoɔ koraa yɛyi mo afiri mu sɛ mo nyinaa sɛ mopɛ a montaapo mfiri GBC. Nti ɛhɔ na ɛyɛ sɛ obiara pɛ firi. Yɛnnim ade korɔ nti a. Meanwhile nso da biara mediafoɔ mo wɔ Parliament House, da biara obiara wɔ rep wɔ hɔ a, a nka ɛbaa the same thing. Difference no ɛbɛba mu sɛ camera no na ɛbɛdɔɔso because bi wɔ hɔ a na nka wɔn nni camera wɔn fa no for ebi a wɔn report kwa media yi radio stations no but tv stations no ɛno koraa de tv stations no koraa no ɛyɛ the same camera na because wɔn da bi a wɔn so twa ne live wɔn twa ne live de ba anaasɛ wɔn record de ba nti yɛn nim adeko nti a wɔn yɛ saa de no nti mi deɛ ɛhɔ no deɛ mi ni hwee ka bebree. Okay, now the speaker. Ba yɛn bile speaker no wonim deɛ ma no yɛ ya ɛya a asɛm wei Mickey me gu so ka sɛ yɛanhwɛ yie a Ghana democracy no asɛe ɛbɛpem nnɛ yɛnka nokorɛ Techiman South ayɛ wobɛka sɛ nkwadaa a yɛwɔ class one yɛ joke wonim deɛ ɛbɛsi wonim sɛ NDC foɔ adecide sɛ wɔn nipa no wɔ wini yɛ nipa no wɔ wini nti ɔno nso bɛba ɛna NPP foɔ sɛ wɔn akɔ court nnɛ Akɔ wɛnkyi court ama court abɔ agu. Ɛno na meka sɛ mm. yɛbɛba. Okay, mako yɛ because yɛbɛba because mm. ɛdeɛ nti na yɛde kɔɔ court court ɛdeɛ nti na yɛde kɔɔ court yɛde kɔɔ court for deɛ. Uh, I, I think sɛ mo se declaration no. Yɛsi mm-hmm. yɛhuni woso wa declare a wo miki wo ti ɔkɔ yɛ bisa o sɛ tɛkyi mess out. Yɛ declare yɛ no yɛ bisa o results a wo nya ma no mm. yɛmfa ne si Jake ne ɔyɛ NDC ni mm. eh, me, me chairman nso yɛ NPP ni mm. ba wo deɛ woyɛ independent sɛ eh, ɔ TV ahwɛfoɔ a wɔhwɛ o a bisa wo sɛ Takyi Masao yɛn pin seat a yɛfrɛ ne sɛ ɛɛ ɛɛ yɛfrɛ kuroti ɛyi no seat no ma wɔn bia wɔbɛnya bi ama wɔn. Ɛnna sɛ mi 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 ɔrɛ mi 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 nkɔ obi. Meka ne saa kyerɛ sɛ woyɛ media wokɔ wɔn website a constituency no nyinaa de agu hɔ but ahɔ no deɛ no nko ara ngu hɔ ahɔ deɛ no nko ara wonhunu baabi egu ɛnti na meka sɛ wobɛka sɛ nkwadaa bi a yɛwɔ Ghana yɛ joku ne yɛka kyerɛ wɔ sɛ kɔ court obi atena ne dɛm no wɔ declare elections wokɔka wɔ sɛ kɔ court ba wonim Miki wonim deɛ ma no yɛ animguaseɛ hwɛ me deɛ ma no yɛ animguaseɛ wohu ayi deɛ ɔyɛ mutaka deputy no chief whip no me me wura fi ne din sɛ ɔbɛka ne din na ɔwɔ bunu hɔ baabi a ɔno na ɛyɛ mutaka deputy hwɛ wohu sɛ na ɔhɔ no yɛto aba no wieɛ no NPP foɔ challenge sɛ tie o yɛka wie ɔmo se aba no ɔmo ngye ntum yɛnkae Ibrahim Ahmed anaa Honorable Ibrahim Ahmed ɛhɛn ɛnso ɔno a NPP foɔ challenge sɛ yɛnkae na ɔmo ngye ndi sɛ NDC awi ne mebɔ a ɔmo kan one ɔmo kan two ɔmo kan three ɛdɛ nti. Yɛsi ni sɛ kyima hɔ deɛ no deɛ yɛmpene sɛ yɛbɛka. Wo deɛ kɔhye obi a ɔmo hwɛ me. Wo deɛ mo a mo mbisa mo. Ɛdeɛ na ɛkɔ so ɔhɔ deɛ no deɛ NPP foɔ sɛ ɔmo guta ɔmo pin seat. NDC sɛ yɛ guta yɛ deɛ meboa. Yi sɛ wo guta wo deɛ meboa. Ɛne yɛsɛ yɛn nyina nkyerɛ round table. Just one na wɔpɛ. One plus one. Yɛn keka mbom ne yɛn hu no a. Adɛn nti na ɔhɔ de yɛ prevent. Ɛyɛ question mark ɛda hɔ adɛn ntia. Baabi deɛ yi sɛ tumi ma kwan. Ɛma yɛyɛ na baabi deɛ wɔma kwan adɛn ntia wo sɛ asɛm no ɛyɛ asanse bɛ mm. ɛbɛpem nnɛ yɛnte aseɛ ɛdeɛ ne ɛkɔ so wɔ hɔ a ɛdeɛ ne yɛsuro sɛ yɛwi ni ne yɛsuro sɛ yɛ NDC fo yɛgye yɛn ho di mm. yɛsɛ yɛ deɛ yɛyɛ ready sɛ yɛnti na yɛ pin seat na ɛgu tɛ polling station ma polling station monkɔsa ma kɔkɔ tɛ yɛka bɔ mu a tie no mm. ɛno na ɛyɛ ɛno na ɛyɛ wrong na obi ɛka wɔ so court Ɛna ɛyɛ wrong no because ase nka yɛtena ase obi ayɛ adwuma fun sei yɛsoso no so sɛ adwuma no a wayɛ no ɛyɛ wonsɛ yɛ nwanwa okay oh, oh, yɛwie yɛsi yɛmfa nkɔ court baa deɛ meka ne sɛ Ghana democracy no Nana Akufo-Addo ɔsɛe no ano ɔne Gye Mensah mhm. ɔmo sɛe no ano no because sisia no aban bi a wɔ power ɔde yisi bɔɔso bɛba ɔde ne bɛba a na ɔfa no nkurɔfoɔ na wɔn tena dan mu na wɔn adeclare result. Mmara no nkyerɛ saa o. Ah, meba mekyerɛ wo, mmara no kyerɛ. Ɛno nti na wɔn yii Salot firi hɔ no. Wonsi ne yɛ ka. Ɛno nti na wɔn de Gyee Mensah ba. Wo sɛ Gyee Mensah baa yɛ deɛ deɛ NPP bɛka bia na yɛafa ana? NDC yɛka asɛm bi a wɔn ntie yɛ. Ɛno nti a because wɔn nim sɛ na Salot wɔ hɔ a wɔbɛtie because wɔn deɛ baa yɛ sɛ wɔbɛka yɛ ata wɔn ne Salot te so no. NPP foɔ aka asɛm biara ɔno wɔn ɔte kwamiti ama yɛtena ase. Nti yɛnka nokorɛ paa ahwɛfoɔ a mohwɛ me yɛnka nokorɛ paa se NPP gye tom yisi gye tom sɛ NPP na ɛwini Statima South die yi adɛn nti na yɛse yɛ yɛnka sɛ yɛse yɛ yɛ pin seat na ɛguta yi yɛse yɛntena ase adɛn nti na yɛmpene wo sɛ nwanwa nti deɛ meka ne sɛ ɛnɛ parliament ayɛ dɛ because of ɛnu nti ɛnu nti na wɔn mpɛ sɛ ɔhɔ deɛ no yɛbɛtena ase ne yɛakae because yɛtena ase pɛ ɛbɛyɛ te sɛ deɛ ɛsi ne nɔɔfo deɛ no ɛsi yɛ no mm. nti wei deɛ yɛntena ase yɛnyɛ no 37 37 137 137 yɛwɔ independent yɛnkɔfa ɛno mmɛka ho yɛwie yɛ declare yɛyi speaker no wie a wonim sɛ sɛ ɔyi speaker no wie ne ɛba sɛ yɛkɔyɛ wei ni na sɛ nokorɛ dɛ adi a wohia two thirds ɔwɔ parliament mm. na watumi aremove saa wei no afiri hɔ ansa na wɔde abɛ asɛm no nyinaa na meka kyerɛ no yisifoɔ ne npp foɔ logic a wɔfaeɛ no nti yɛnkɔfa independent ne mɛka ɛho nti yɛde ne bɛka ɛho wie ne yɛnyɛ ndi speaker ne tum wie a sɛbio sɛ yɛkɔka takyi mmadia no na ɛyɛ nokorɛ mpo na yɛn di so wii ne mpo a ne kyɛ sɛ akɔyɛ so ɛɛ yɛfrɛ no sɛ two wonim wonim Ghana ha mhm. yɛwɔ ha obi tumi di MP ne yɛde akɔ court mekaa sɛ Accra hɔ baabi adeɛ bɛkye ma ɔma resolve parliament no ɛna ɔmo ɛna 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 court kaa sɛ so wawi nyansa bɛ na wobɛyɛ MP nti deɛ meme pɛ sɛ mekyerɛ meka bɛsi ne sɛ sɛ yɛte wiase sɛ yɛde wo wa bɛtena a wɔyɛ kumawu wɔyɛ suo yi mhm. na adwuma no a yɛde hyɛ wɔ sɛ woanyɛ ne yie mhm. director kɔka no aka kyerɛ director sɛ fa kɔ court mhm. sɛ yɛyɛ democracy ne saa ɛbɛduru berɛ bi no ɛbɛda no abɛhwɛ kyɛ ebi a ne ɛkɔmɛ kyɛ ama nti nti ɔsɛ ayɛ bɛbɛduru akyi eh, ɛda no kɔ ne so a right Naomi uh, Naomi Gansa uh, I'm watching you live from Kintampo uh, in fact uh, Today I watched the president and this is the first time I'm seeing the president in a bad mood. He is not a happy man although he has won the election. Okay, Naomi so deɛ ɔde aba ɛno no. Uh, we say Nana is doing good for this nation. Trust uh, in him and God bless uh, everyone. Okay, ne deɛ ɔde aba no no. OPK God so ɔse visionary and competent Nana Addo and NPP are better uh, managers of the economy. So the state uh, of the nation address uh, was inspiring, hopeful, and fantastic. Uh, one which will bring relief to Ghanaians. Uh, I know the, the, I don't know. I say greetings to MP elect for Techiman South, Martin J. Mensah Kosa. Uh, ne deɛ a ɔno nso atumi de aba ɛno no. Uh, we say uh, good evening, Sir Mike. I'm watching your show. Uh, please kindly tell the NDC man to keep quiet. They have lost the election and they must remain silent. Okay. Uh, ne deɛ ɔde aba ɛno no. Uh, I say, good evening, boss. Please tell the NDC that the EC advise every Ghanaian not to practice that kind of act. Going for the ballot boxes. So if you don't, if you do that and then you receive your punishment, the government had nothing to say about that. Let him know. Wate deɛ wopɛ sɛ woka no nso ɛwɔ ɛhɔ. With the hi, Sir Mike, I'm enjoying your show from Techiman. Tell the NPP we will wait for Martha Mensa Korsah the coming years. Okay. Eji Mensa Korsah ate. Well, Father Abraham Nyamre kama nkyɛ yɛba ahoma no so so na yɛfa wɔ wɔgye nkyɛ no ɛhɔ. Chairman, mintie o. Jake, ɛyɛ nokorɛ sɛ elections na nkɔ yi ama wɔn, ɛyɛ nokorɛ sɛ ankɔ Ankɔ yi ama NDC fo. Ah, na ɛsɛ ɔsi ankɔ yi. Na mo kɔ yi ma ɛna ɛkɔ yi ma ɛsɛ yɛ 169 MPs. Masa. Ayi sɛ mo fight asɛ mo bɛnya majority a mo mo hu deɛ mo yɛ no, ɔsɛ ɛkɔ yi ma wɔn no. Ɛkɔ no, obi a wɔ zero. You understand? Yɛkɔɔ yɛ no sisi nfa sɛ yɛfa ne sɛ time a yɛ elections no, ah, na MPs no mo mmerɛ ayɛ dɛ aso sɛ yɛ start ground zero. Ah, ɛna wɔanya 130 sɛ wɔanya 130 sɛ so oni wo a ɛwɔ ho ne deɛ wɔyɛ. Na wɔn sɛ NDC fo no mu mu no ayɛ wei. Wɔn no sɛ hwɛ, the ultimate no yɛ win. Wɔn a wɔ abɛn mu. Ah, ultimate yɛ win. The ultimate no sɛ say no, at the end of the day no, Nyame yɛ adom a ɔmo register no aso so no sɛ parliament mo kɔ mo register, eti registration no wo decide amanyoku a wobɛdwɛn no ade, you go minority or you go majority. Ɛno no yɛ when it comes to deliberations and those things no. O ɔmo register. Waka constitution yɛ, constitution ni sɛ woba mmara sɛ bɛdwa mu a, ɛyɛ party so ho, nti sɛ decision bi ɛkɔ so a, ɛyɛ party. Emu na wobɛgyina. Ɛna wobɛgyina. Saa ɛno deɛ, saa na ɛteɛ. So ho, but sɛ wokɔ na wɔka sɛ o oh, ɛsɛ deɛ meyɛ NPP ni, menyɛ independent candidate bi wa, yɛbɛakɔto, yɛbɛakɔ yɛ by election. Ah, so yɛ wɔn register na mi tie ɛfɛ ne sɛ ɛɛ majority speaker, deputy speaker, ɛɛ maa na akɔmɔkɔ no. Ɔsɛ wusu Joyce. Ɛna ɔse ma ɔmo bisa ne sɛ na seesei no mo kɔ tena hɔ a, mo nya nto aba, who you going to sit at majority, who you going to sit at minority? Ɛna ɔsɛ ɔmo kɔ a, majority foɔ no te nifa so a, na minority ti wɔn so, na deɛ mo a mo hunu ne sɛ mo register, ah, yɛbusa wo sɛ wobɛdwɛn ne minority na wobɛdwɛn ne majority and not the political party. So the moment you decide, then we know say this group is going as majority, this group is going as minority. So now mo na mo nya majority ana? Yes, saa na ade na ayɔ ɛkɔ tena hwɛ aseɛ anani ebutu ebutu straight. 137 plus one. Ne sɛ nipa no waka. Waka wabɛ make wa show no this pressure, ɛna waka sɛ wɔn deɛ ɔka so ɔkɔ win aban deɛ ma NPP na yɛ nyansasua ɛde ma yɛn sɛ ɔte aseɛ sɛ after everything, the way a yɛsi yɛ nneɛma no, bɛhwɛ ne asakra firi ho. Party chairman resign, sɛ ɔyɛ awɛ. Ah, and he the party chairman no wa resign, was it health, on health grounds. Oh masa, he has no option than to go by that. So they are saying because the president kura making statement bi wa abira o visit wɔn, so they are saying ana nipa na osɔre tia no, watumi awin, so ɔte aseɛ, wɔdi all atumi awin deɛ a, na kyerɛ sɛ kɛn no ɔlose grounds kura mbɛtwi wɔn ase. Nti ɛno deɛ ɔyɛ deɛ a na wonua maame mmɔ yi si n'aba so. Maame no, me deɛ me se me gyina me nan so, ɔyɛ adwumaso. Maame no ayɛ adwumaso paapaapaapa. Jake te hɛ ka mo ankasa koraa, mo se kyɛ adwuma asa mo awi no, how many figures wɔn de aba out? How many figures wɔ abirɛ ma mo pink sheet? How many figures wɔn de aba out? Just one constituency, how many figures wɔn de aba? Na ɔno a wɔyɛ the whole Ghana, ɛna ɔyɛ mistake ketewa bi a mo so mo nti bi da. Afari-Gyan, Afari-Gyan, Afari-Gyan o commit a whole lot of mistakes, ɛno nso kò yɛ tena so di bu ɛde bu ama no. Ɛde abɛn no ade asɛ na NDC fɔ keka no, ɛdeɛ na ɔmo keka no, masa ɔmo awia, ɔmo ntena hɔ na ɔmo nwe ɔmo ho, ɔmo awia, ɔmo hyehyɛ ɔmo nneɛma yie na yɛ kora na ɛwi ni no kora no yɛsi wɔ problem, nti ɔsi yɛhwɛ nneɛma ni yɛ waste sɛ ɔte aseɛ na ɔmo nya dede na ɔmo nenam Ghana ha no a ɔmo yɛ no, because saa adwuma na maame no yɛ ewu nua. Let us look at the timing, the timing, ɛne ɛhwɛ the situation a Ghana ne ɛwɔ mu a maame no tumi gyina nanan so ayɛ adwuma wei a yɛ so ɔyɛ na Ghana NDC foɔ start yɛn to abɛɛ koraa no, wɔyɛ John Dramani Mahama wɔsi aba no yɛtu wi a wɔnyi ntum apart from no bɛwi ne no. Biribiara ni ɔbɛgye atum. Ɔkaa ne saa. Anyɛ saa na ɔkaa ne sɛ. Ɔse sɛ emu anyɛ fan a, emu emu ana hɔ a. Who determine sɛ emu ayɛ fan anaasɛ emu nyɛ fan? Ɛnyɛ wa wogyina abatoɔ no. That is it. Nti ɔno no ɔdi kan ka sɛ ɔno na awini deɛ a aba no wɔnye ntum. Saa na ɔkaa no. Ah, aba yɛ start yɛ registration na mo start sɛ mo su. Ɛna mo ansu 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 ama yɛde ato aba awie. Ɛyɛ tuturasɛm ɛwɔ Ghana ha. To the extent sɛ motumi sesa mo pin sheet ne ade ɛtumi de duru US embassy kɔ kyerɛkyerɛ nsɛm mu. Nea ɛka sɛ momfa pin sheet ba deɛ mo se mo nni bi, each na ɛfa ne deɛ mmerɛ mo. NDC foɔ, masa nyɛ mo birth right o, they should know it's not their birth right. Ɛyɛ Ghana foɔ na ɛdecide who should lead them. Professor Aaron Makwe, MB fɔ mo sɛ ɔno ara na mo san de no akɔ. Wabɔ adwuma deɛ. Onua, Prof, wayɛ adwuma so, wayɛ adeɛ. Looking at it age, na ne pedigree ne ne nyansa ne ne nimdeɛ no, masa, sɛ mpanyinfoɔ kɔ tena aseɛ no, na wɔn firi sɛ adwuma a wayɛ no, mm. ah, ɛnyɛ adwuma so a, nka ma ne ntoa so. Sɛ ɔte president, wɔn se since yɛ starting fourth republic yi, wei ne parliament, wɔn ayɛ adwuma so paa. Mm. Wɔn nso na edi anim. Me nso so me ne Chairman Mensah Bonsu kɔyɛɛ eh, eh, interview, majority leader, and he said in an interview no sɛ parliament 8 years coming nyinaa no anaasɛ bɛyɛ yes 12 years bɛ nyinaa no parliament ɔsɛ parliament ɛkɔ fam ɛkɔ fam kwan na ɛkɔ fam because of the caliber of people a wɔba parliament nti sɛ ɔno na ɔyɛ speaker ɔte hɔ da biara no ɛka ne sɛ na ɔmampanin bɛdɔɔdɔ wɔn sɛ asɛ ɔmampanin bɛka bi a wɔn tirim ayɛ wɔn dɛ ɛnyɛ saa. Tie, nyɛ ɔmampanin na ɛbɛka. Because the speaker himself. Ɔno ɔsɛ kyɛ mɛnsa bonsu na emu nso na nɛ. Wɔte hɔ sɛ since independent parliament wei ɛna ayɛ adwuma paa. Hwɛ wɔn kasa yɛ mo nfa yɛ sɛ sɛbi masa yɛyɛ ɛyi ɛɛ ɛɛ ɛyi ɛɛ bayerɛ aberewadwo o. Sɛbi masa wɔn mu nim kasa yɛn nso nim tie. Yɛn nso yɛ nim tie. Sɛ ɔte aseɛ yɛn na wɔn ka to the sense wɔn de scare nipa bi sɛ amanfo bɛ contest bi mu. Oh, okay. Wote aseɛ? Parliament no sɛ masa ɛsaa na ɛteɛ. Sɛnea ɔkɔ yɛ akɔtu obi a ɔkɔ sua nimdeɛ ɔkɔ nya nimdeɛ no saa na ɛbɛnya nipa na sɛ obi ma sɛ wowu ɛno nso ɛ. Na wu deɛ ɔkɔ. Wowu a wokɔ nti ɛnyɛ obi ma ne mɛtena hɔ ɛmɛsua. Nti ɛno deɛ mo ɔka asɛm na ɔka deɛ masa me ne ne nyɛ adwen. Wɔyɛ majority leader me respect no. Ba saa comment no masa me ne ne nfa the same level. Nti ɔho papa no adwumaso dwumadi a wadi ɛna ɛmɛ nnɛ wɔn de bɔ wɔn aba so no. Nti papa no wɔnim deɛ wɔayɛ adeɛ looking at his age ne sɛ wɔtumi atu saa na wɔn wia wɔn akasa ho sɛ yes papa no abɔ ne ho mmɔden yɛ wo nua ɛyɛ ade pa wɔayɛ adeɛ. Maame nka messages kakra. I say good evening Mr. Host and your panelists. John Mahama going to court is nothing new and just a waste of precious time. The president did not even in give him the right word. Okay, but the president spoke kind. They said na a very good way. Also, please, the poultry farmers said because outsiders come from our neighboring countries to buy, that is why there is shortage. For instance, Burkina. Okay, we Joe Sefi also. Okay, as a please, talking about the shortage of maize. Okay, Joe, manya odi no. Sɛ amanfo bɛfa ɛde kɔ Burkina na ade nti na ebi ama ɛho ayɛ den kakra ɛwɔ Ghana. Okay, ɔse okay, odi ɛno no. Good evening, Sir Mike. I'm enjoying your show. Please tell the NPP we will vote them out come next 4 years if they come on us again. I mean, we the Galamseyers. Asɛm o sɛ illegal adeɛ na mo yi o na. Okay, please let Mahama go to court. Ɔsɛ am Kaku Kaku nso deɛ ɔde aba ɛno no yɛntwa ɛho mmra tiawa yɛba a yɛbɛhyɛ aseɛ na afei yɛapɛkɛ bɛ course no yɛba sisi a. System. Osisi dabi akyea na ebi kyia ka ho. Mesisi ndi aka hɔ. Axp herbal capsule ɛbɛboa ma osisi na yɛ kama ma wo. Nti wo paa sɛ woanom ama ho atɔ. Ɔsɛ ɔde hwɛ me. Hɛ! Axp herbal capsules. Fama me, me so mekɔ nom wei. Wonya nye dan no. Yiwani. Nwura. Nea ɛbɛyɛ dɛ anya bi. Ax nnɔpa yi, ɛnyɛ nna ɛwɔ herbal ne pharmacy shop dodoɔ no ara mu. Bia. Da a ɔnnya mfeɛ 12, apemfoɔ ne ɔbaa a ɔrema nofo ntumi mfa saa aduro yi. Ax anaa? Ama yɛn ahoɔden foforɔ. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ. Kumawood TV, amansan ei, yɛn a yɛdie mu oo. Kumawood TV, amansan ei, yɛn a yɛdie mu oo. Awura, mepakyɛw bra na menhwɛ adeɛ wɔ bag mu. Bra adɛn ɛno nso biom? Ah! Na time herbal mixture na mesi yi baako yi na wayi mmiɛnsa yi. Bra sɛdeɛ time herbal mixture asi agye me ne me fiefoɔ ɛnyɛ adeɛ a baako pɛ ɛbɛso yɛn. Wei deɛ ɛda wo di sɛ wofa ne nyinaa. Bra sɛ meka sɛ meredi time herbal mixture ho adanse a wiase nyinaa ɛbɛte me nka. Enti sɛ malaria, w'adura ne time herbal mixture. Ɛnyɛ ɛno nko o, deɛ n'anim ato a wɔntumi nnidie no, w'aduro ne Thyme Herbal Mixture. Aduro yi, ɛnyɛ mma ɔbaa a wafa afuro, deɛ wɔma akwadaa nofoɔ, ɛne akwadaa a wɔnni mfeɛ dumienu. Ansa na wobɛtɔ Thyme Herbal Mixture aduro yi bi no, hwɛ sɛ woakɔ hospital anaasɛ lab ama wɔahu sɛ wowɔ atiridie malaria yi bi ansa. Kae o sɛ thyme no yɛ T-I-M-E, Thyme Herbal Mixture. Afei malaria fever bi a adane fever wɔ mu no, ɛbɛtu akɔ. FDA ahwehwɛ adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Manhyia nya dua na nka malaria ayɛ me pasapasa. Ah, adɛn montumi mmoa me? Sɛnea woyɛ yi, maame. Manya aduro bi. Oh yeah? Hmm. Yɛfrɛ no nyadua herbal mixture. Ɛyɛ malaria duro papapa. Sɛ wokɔ hospital na wohu sɛ malaria mmoawa no bi wɔ wo mogya mu a, kɔpɛ nyadua herbal mixture. Ɛbɛtu malaria nyinaa. W'anum ato a, nya nyadua herbal mixture. W'anum bɛyɛ wo kama na wobɛdidi. Me ba Tema, Maame, se fa meda ase. kye w'awareɛ si hɔ. Ate a. Ɛɛ, na obi so, fa ma me. Na maame, baako pɛ na wode maa me. Kɔ herbal shop dodoɔ no ara mu, wo nsa bɛka bi. Mede bɛgye awareɛ no ankasa. Nyɛ dua herbal mixture. Dua yɛ duro. Abusuafoɔ, maame kae ampa. Hwɛ dawia a me kunu wɔsi bi hwie aduane no. Hwehwɛ nyɛ dua herbal mixture na wanom de ama me. Abɔfra a wɔnnii mfeɛ dumienu anaa ɔpemfoɔ ntumi mfa saa aduro yi. Nyɛ dua herbal mixture. Right, nsan ɛma wakɔ ɛmfa mmra Sinupi on Kumawu TV na menkyia owura Kyei Baafoɔ adwuma a bɛyɛyɛ no ɔbɔ adwuma o wofira mmɔnane aba Ghana bɛbɔ adwuma paa ma wo party atumi awini anwummerɛ yi yɛkyia wo paa ɔne mi ahoma no ntum 0202 668461 0202 668462 wobɛtumi afrɛ ne adwo agye nkyerɛ ɛsɛ ɛnɛ yi deɛ it is certain sɛ the NPP ɛna ɛnya the speaker of parliament position no right mi da se yes chairman. Mm-hmm. Mickey eti na me no kasa yɛ me classmate baako KUST mm-hmm. advanced diploma in logistics and transport. Oh, okay. Salam. Ɔmo so ɔmo hwɛ ɔmo. Nso wosua adeɛ paa o. Ama sɛ yɛanyɛ ne sɛ ɛnyɛ yie. Ɛfɛ ne sɛ salam ɔho. Salam. Salam. Yes, okay. Salus, salam, salusu. Okay. Wɔso wɔ monitor Right. paa. Yɛ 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 yɛn kyia ne nyame. Salam, yɛkyia wo paa ne Okay. our lecturers. Dr. Entry ne Ando. Yɛkyia Okay. mo nyinaa. Mickey, na Jake etu fo bi na ɛyɛ me dɛ. Na me dɛ paa sɛ saa afutuo no, nkɔmfa nkɔma John Dramani Mahama. Afutuo no, wɔmfa John Dramani Mahama, ne national chairman ɛne ne secretary ɛne ne communication officer sɛ ɛɛ abatoɔ mu nhunu the reason why a ɛyɛ bɛyɛ yɛfrɛ ne sɛn Inauguration no. inauguration na security na I was expecting sɛ saa asɛm wɔ yi a ɔka sɛ biribi ansi na obi anyɛ hwee ne yɛato aba kakra bi na seesie na mbɛ sɛ ɔde saa afutuo no ɛkɔma John Dramani Mahama Asa biribi ansi. ana? biribi ansi deɛ ɔmo yɛ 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 ɛwɔ Ghana ha yi hwɛ Right, NDC abusa mo a mo frɛ si WhatsApp line no so no ɛɛ mese mo mfrɛ si the other line 0202 668461 ɛna afei 668462 ɛɛ ayɛ mpeke kɔ so akra. Hello, good evening. Hello, good evening. Ìbàkyɛw ɛ 2021 mese wo frɛ a ntie wo ho ɛwɔ TV no mu ɛɛ follow ɛwɔ phone a wɔde afrɛ no ara mu na afei yɛntumi ɛni nkɔmmɔ. Hello. Okay, jama tɔ so. Aha. Enti sɛdeɛ na meka no security wise de ɛsɛ prevention is better than cure. Hello, good evening. Good evening. Odi ɛbi afrɛfrɛ. Ah, me frɛfrɛ Asante Dwabe. Okay. Ɔyɛ yɛn ti o. Ah, ɛyi kakra mi ka no sɛ yɛbɛte yɛn nuanom NDC fo. Wɔn enya abokyerɛ. Ɛɛ, ɛne sɛ mpanimfoɔ sɛ ɛɛ nsuo deɛ no yɛnhwe nkyɛnkyɛn. Ɛnɛ na ankɔ yi ama wɔn. Ebi akyire bi no, wɔn nso no wɔbɛyɛ dɛ ɛbɛkɔ yi ama wɔn. Nti no yɛsrɛ wɔn. Okay. Why? Okay. Wɔn nyɛ abotire. All right. Yeah, wɔn da ase no afutu. Hello, good evening. Good evening. Wodi ɛbɛ afrɛ efiri. Mekasa firi Bɔma Tanonof. Tanonof, okay. Yɛn ti o. Yeah. Mepa kyɛw, ɛyi man na ɔte hɔ kasa no sɛbi ɛyɛ a wɔka a wɔnto sɛbi kakra sɛbi. Yɛ ɔmama na wɔfrɛ John Mahama John Mahama na wɔfrɛ no former president ɛyɛ dɛn a ɔbɛdi akonnwa no sɔre yɛ. Nti sɛ wo kasa dama no Mahama na ɔmo nto no saa no ɛnkɔ yie. Mesrɛ. Okay. Okay. Ɛda ase. Hello, good evening. Hello. Ìbàkyɛ o ba tie ho ɛwɔ phone mu. Hello, good evening. Menti ho wɔ TV no so. Ɔdaroma. Good evening. Good evening. Good evening, afre afre. Me pàṣẹ mi fẹ́ pé Kumasi. Ẹ fẹ́ mi Prince Ọmọ Asamoah. Okay, ọmọ no yẹn ti o. Ah, me pàṣẹ ẹ deɛ NDC foɔ kan deɛ ɛna ɔmo nyɛ adwene si yɛ to yɛ yɛ dɔɔso wɔ yɛ dɔɔso kyɛ wɔn baako koraa nyame adom nyame ayi ɔmampanyin ama yɛn yɛ deɛ ɛno na yɛhwehwɛ si yɛnyɛ ɔmampanyin a de asomdwoeɛ bɛba ɔman Ghana bɛfa ne ntoma afɛ afia ɛno ne yɛhwehwɛ asomdwoeɛ ɛne yɛpɛ nyɛ ntɔkwa nti saa patapaa na wɔn twɛn no deɛ yɛmfa ntoɔ deɛ nyina nhwehwɛ asomdwoeɛ asomdwoeɛ yɛntɔn nti meka wei ɛ ɛ ɛ ɛbɛma afanyin mmienu nyinaa. Okay. Ɔmo no yɛn ase. Mo a mokɔ so frɛ si WhatsApp line no so no, mese yɛn frɛ nsi ɛno so. Hello, good evening. Hello, good evening. Wodi ɛbi afrɛ firi? Mpatsɔ mi di aba mi kasa firi ɛɛ Tumu. Wọ́n kasa firi hɛn? Tumu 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 Upper Tumu East. Tumu Upper East okay. Yɛn ti ofiri Tumu. Mpatsɔ mi program naa mo yɛ no ɛɛ yɛn nyinaa yɛ hwɛ ɛyɛ fine paa. Okay. Mpatsɔ nso n'adwenkyerɛ kakra ne sɛ mpatsɔ ohun sɛ election wei yɛn nyinaa yɛn ho deɛ ɛɛ Jay Mensah ɔyɛ yɛ na sisi a yɛkɔ akɔsiɛ ɛɛ Nana Akufo-Addo as president ɛdɛn ɛna yɛn nkɔlaa na yɛn nyɛ yɛn nyɛ efiri ɛɛ ɔmo government na ɔmo government sisi a. Ɛdɛn na yɛn nkwadaa no a yɛso yɛn ba no, ɛdɛn na yɛso yɛbɛsua? Ɛno na me nso meka kyerɛ mo Okay, okay. Yɛkyia tumufoɔ nyinaa. Hello, good evening. Hello, good evening, sir. Wodi ɛbi afrɛ ne firi anwummere yi. Ah, mepatwɛ yɛfrɛ me Frɛmpɔn, mekasa firi Asante Bɛkwae. Frɛmpɔn yɛntie mfiri Bɛkwae. Asante Bɛkwae, Bɛkwae. Yɛtie mfiri Bɛkwae. Ah, wonim NPP representative no a ɔwɔ hɔ no, madi ne ho yaw papapapapapa. Ɛne sɛn? Ɔnsɛ na ɔka Afari-Gyan time, mistake a ɛbae during Afari-Gyan time. Ɔnsɛ sɛ woba ɛyɛ Charlotte Osei ne time yi a, nneɛma a ankɔ yie Charlotte Osei time yi, ɔnsɛ yɛde kɔɔ court no, ɛyɛ saa two seat no, wɔn nyaa mu baako. Ana NDC so san faa ne deɛ. But during Afari-Gyan time no, ɔn sɛ mistake a, hello? Yɛ tie o paa kasa. Aha, ɔn sɛ mistake a during Afari-Gyan time ɛbaayɛ no a yɛde kɔɔ court no, there was a corrections. Ah. Abani kasa yɛ tie o. Okay. Hello, good evening. Hello. Hello, good evening. Hello. Hello, good evening. Good evening, Afre Free. Mpacha mefra firi eh, Sunyani. Efrɛ me Aku David. Okay, Dave, yɛn ti ofiri Sunyani. Ah, deɛ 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 mepɛ sɛ meka no sɛ. Mhm. Sisi yɛ independent candidate na wɔ parliament hɔ. Sisi yɛ deɛ NPP fɔ wɔn pɛ no wɔ hɔ. Mm. Wɔn pɛ no. Mm. Wɔn yɛ nkraman a wɔn fi wɔn fi na wɔn ta de wɔn ta kramagyi. Meka saa na mepɛ sɛ meka kyerɛ wo. Oh no no that's unfortunate. Eh, momfa nkyɛ me. Ɛyɛ asɛm o. Hello, good evening. Hello. Hello. Mentie ho wɔ TV no so, tie ho wɔ phone no mu. Why? Good evening. Bata fine evening. Odi abi afrɛfiri. Hello. Yɛate nka odi abi afrɛfiri. Fine evening. Odi abi afrɛfiri. Hello. Hello. Ɛyɛ asɛm o. Hello, good evening. Fine evening. Odi abi afrɛfiri. Eh, mekasa firi Kɛpa. Takwa yɛn ti o. Eh, mesrɛ me nua no sɛ ɔkasa mpakyɛ ɔmfa ɛbuo nto adi no so na John Mahama John Mahama no deɛ nyɛ yɛn nko no. Okay, okay. Uh, and I see. Hello, good evening. Hello. Ɛyɛ asɛm o. Hello. O ba yɛ a mentie ho ɛwɔ TV nom tie ho wɔ phone nom. Ɛɛ na yɛntumi ɛnte wo nka yie. Yɛntumi nte wo nka yie. Ɛɛ na yɛ wadwe sɛ wobɛtie wɔ ɛɛ TV no so a ɛyɛ na delay kakra. Ɛɛ ti hyɛ ne so paa ɛfa ɛma yɛ. Chairman. Ɛɛ yɛn na yɛn fa si yɛ time no koraa. Ɛɛ good. Enti deɛ mɛka ne sɛ spirit ne deɛ yɛsi ahodasoɔ ne bɛrima. Ɛyɛ sɛ yɛbɛbɔ yɛn man no ho ban ne abɔ ɛma mpanin ne parliamentarians no ho ban. Yɛntena hɔ ɛma obi mefiri yara. Ɛna later yɛbɛka sɛ na spirit no ho to hɔ ɔyɛ den. Of which a we've been saying all these things all the time. Ɛno nti nso menim sɛ wɔn agather intelligence right ɛna wɔn de yɛ adwuma nti yɛma security foɔ no kwan na wɔn nyɛ deɛ ɛbɛboa ɔman no. Ɛɛ menim sɛ. Eh, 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 former president John Dramani Mahama mi bɔ din a ɛm sɛ me me manfa president no anso so nkurɔfoɔ eh, ɔmo mfa nkyɛ me nyɛ saa na mekasa nyɛ saa na mekasa me nɔmba mi use former president John Dramani Mahama na ɛm sɛ ɛyɛ anifasoɔ nyɛ saa na mekasa sɛbe ɛsɛ dɛ meka no wɔ me fie anka bɛyɛ me dɛ okay okay wɔ me fie anka bɛyɛ me dɛ very well. Mm-hmm. da ho sɛ mebɔ ne din mm. rɔfrɔfo saa nti meyɛ very sorry mm. on that. But are you okay with that decision sɛ eh, yɛso ɔmampanin in a ɛwɔ sɛ ɛyɛ strictly by invitation? Mike, sɛdeɛ mekyerɛ wo sɛ sɛ ɔhwɛ nkasa a NDC foɔ kaeɛ ɛne pronouncement ɔmo ameki amasa, we don't leave chances, don't give chances, mɛmma nipa kwan ɛma ɔmo nyɛ deɛ ne wɔ sɛ ɔmo yɛ sɛ ɔte aseɛ. Nti me deɛ me no ɛyɛ better sɛ security no bɛyɛ adwuma na ɔmanpanin bɛnya kwan na wasoɛ in na asomdwoe aba ɔman mu sen sɛ yɛbɛma kwan ama aturutura asɛm na na wɔyɛ yɛhyehye tiles ne adeade to the extent sɛ yɛde sisi market ɛyɛ nneɛma a ɛyɛ sɛ mfra no deɛ masa we no give anybody that chance. Wade no koraa no wokɔ koraa wontaa hu no yie so ɔhwɛ TV na I'm telling you sɛ makɔ akɔ a ma ɛdɛ ɔkɔ hu yie wogyina kyerɛ wo apart from wogyina w'anim ansa but then you were there. Oh yeah, I was there, but my history no one make it. You, you are part of that history. TV kura ato na akyɛ ayɛ sɛ buro nya no sɛ wo dɛw wokɔ dance wokɔ asɔre buro nya na to. And who are those people? Uh, and I was trying to find out from Kate, uh, director of public relations or parliament. Say why mona you want that special invitation? Oh, looking at the size, no. Me I know say ɛbɛyɛ dignitaries a foreign. Baabekum na all party chairman benya biako. Oh, how many are the party chairmen? How many are they? How many are they? Ahu sɛ ɛɛ sɛ. Asɔfoɔ bi a wɔn hyɛ baabi bɔ mpaeɛ no. N sɛ abasi. Ɔsɔfoɔ bi a ɔyɛ ɔsɔfoɔ a owia. Oh, masa. Ɔyɛ ɔsɔfoɔ yɛ dɛ. Sɛ apart from sɛ yɛn nyinaa yɛbɛwuo. Yɛn bɛ nsi. Yɛbɛwuo no masa nipa no stages difference o. Okay. So ɔte aseɛ. Yɛn nyɛ nyame abɔdeɛ de but ɔba wiase mu deɛ a ɛnidiso. Okay. Ɔsɛ yɛte yɛn ho ase. Ɛyɛ nature. Nti bɛkɔ da bɛn? Oh Nyame yɛ adom a mehwɛ sɛ ɔkyena okay. mɛtu mm. na agya eh, yɛyɛ nkɔwura ɛnyɛ bi nko right ɛwusia mote Ernest Kwaku Akyei Manhyia North second vice chairman for the NPP ɛna afei Jake Azantilo ɛyɛ NDC Ashanti Regional Communication Team member ne nka hyɛ ne nso baabi awɔ bi a ɔhwɛ yɛ biara no ebi a na wɔ area hɔ nsuo koraa no ɛyɛ ɛyɛ problem nsuo a monom ɛnyɛ mo kwan nyɛ, sukuu a nkwadaa kɔ mu ɛɛ kɔsua mu adeɛ nyɛ, anaasɛ problem bi wɔ mo community a, twerɛ number wei to hɔ, ɛɛ wo deɛ ɛɛ give us a call, yɛbɛba hɔ na yɛabɛyi ama ewiase nyinaa ahu ama mpanimfoɔ nso no ebi kɔ na wɔn adwene ɛnya maa so a wɔn adwene atumi aba so a ɛboa atumi ayɛ ɛde ama mo. Nti baabi a wɔ bia ɔman Ghana a wɔhwɛ me biara no, twɛ number wei to hɔ. Wo area hɔ wowɔ challenge bi wɔ hɔ, contractor bi de nneɛma no adwuma na wɔnyɛeɛ, nsuo ɛna mo ne mmoa nyinaa ɛnom baako, ɛdan bi na ɛwɔ sɛ mpanimfoɔ hwɛ na wɔn renovate na wɔn renovate yɛ, anaasɛ biribi na ɛkɔ so a ɛnyɛ ɛna wopɛ sɛ yɛtumi ɛka ho asɛm a, twerɛ number wei 0244 10 81 97 0244 10 81 97. Ɛna nokware na obi se ɛɛ sɔfo bi hyɛ baabi a sɛdeɛ wɔsi twa nkurɔfoɔ no ɛnyɛ agorɔ, kyekyere nkurɔfoɔ bɔ dɛ bɔ dɛm sɛ wɔyɛ abɔdanfoɔ. Deɛ ɛkɔ so biara no, just give us a call 0244 10 81 97. Moyɛ community na mopɛ sɛ mode mo issue nso to dwa a, wodeɛ ɛɛ frɛ yɛn ɛɛba na yɛbɛyɛ ho adwuma atumi de ama mo. Yɛmfa aseda mma yɛn aboafo a wɔboa yɛn na yɛde dwumadie no brɛ wɔ Thyme Herbal Mixture, bɔ mmɔden na ɛpɛ bi tɔ. Saa nso na Royal Homeopathic Clinic, wɔse G Plus Herbal no, wonya bi bɛtumi aboa wo paa. Me din de Michael Nana Adomako Sir Mike, production no ayɛ Loretta ɛna afei Augustina, MCR ne VTR, DOP Kobe Frank, PM ɛyɛ Otwi Nɔɔzɔ, Bernard Adeh ɛyɛ producer, saa nso ɛna executive producer ɛyɛ Samuel Kwabena Darko, ɔno ara nso ɛdirect show yi. Ɛde asi Accra hɔ. Hyɛ no nso sɛ 7 ɛbɔ no nso pɛpɛɛpɛ a, Mallam Mohammed ewiase mu nsɛm, ahaa, ewiase mu nsɛm ne sunsum mu deɛ ɛkɔ soɔ no, ɔbɛtena ase 7 to 9 na watumi de abrɛ wo. Ɛwɔ sɛ wotie bie na wohu deɛ ɛkɔ soɔ na wote hɔ a watumi abɔ wo ho ban. Me din once again ɛyɛ Sir Mike. Nyame yɛ adom a ɔkyena 4 to 6 yɛbɛhyia Yɛakra mo. Yo, ɔman adehyeɛ, this is the nation's uncle, ɔfa Bishop Lumba. Wiase no nyinaa wɔ fɛdeɛ. Ɛyɛ kowa dwumadie na wohwɛ no wɔ Kumawu TV soɔ no. Ɔman yi nokorɛ asa wɔ mu. Nti mebɔ me kwabene sei a na moahu sɛ mowɔ fa m'ani abere.